and modernity about 4 community better. I am not going to surpass the sanctuary of the fear. Ufrasia said, was a sanctuary. Yena Bakubi, every son of Papa, him for crown or the air. The 2 back over was said would be a jam of fire and cock. Nampany fool of fear. About 4 moments. Was a sanctuary. Every one bedroom fear. Uncle Canan went to Mukra. A corner him was said. I grow be a media banana, sa grow ya media bay. I grow be a head. A cohun chichidia say. One would you want fit? That chichidia hinny a woman or bosom, and an area to them say. Asem Empe Nipa, Asem Empe Nipa. We find a pen and some more. A hoodie. Then you and I go. Bema twasim 2 or 2 in 9. One year japa. I gave my view. If you were the PN was Bema. I insuana go. So, Kruma insuana go me pacho P. One say. Forest da aya kane motia no kura chese o sore so badun so hunu motia timesro si fiura mate no te wa na abini no so I said no I do fiura say ora me say yensu ha o say and fiura ya den so Yanka, what's the idea? No, Cobone. Sumpana 3.1. Zamana Menin was Mammy Betty. Neither was there. Zamana for Mammy Monosa, when I boy, you name me now. No more about maybe open the chin, the panties, and so say, well, into a bed, or can't prove too much, then it was in a year panties saying. Mamma no na da ben hono se krombo jafa bibia menya me wato se mamma beti Sumpana 3.1 Andu bi yire wo mo so de sanate so fun kan babro se mo ne wona wo sunsun mo ne wona wo sere on se obi yire wu a me ka ho asem sisi on se wo se de ayi wonu ado ayi wonu ado na twemu an wonwi maame na waba ayra ho me da e ma ayra ho nyame anim esu paadi binum anim esu nya fe wo on me de chale wote kwa yi ase no o musu nya kura na esu ankasa so e me nwanwa o broni esu bibini esu na nim nya fe se anya asempa okay asemone na di sumba okay also for Sumpa 93.1 edino kwa na eko Sumpa Sentino aje babia Santino Sumpa Sentino aje babia se di dikwa na me ko ahimfie manhia in fact mo moment ya otumfo ene wakasa ye dabi na otumfo se ofrantwa betena dwam se otumfo a woye sononko na o metena dwam saaso a enso so eye sononko Sumpana 3.1 na o kasate se de bi a wato no bo ase a record no bi a wo bo na besiase hene fofora usua ene me chia we bru besiase hene isua ene
ɔhene baako susu aka ho mema wɔn mu nyinaa trinkwa na nokwasɛm nie otumfo atufo nne otufo ne o ha ahomeka yem papa okay abusafo sompa 93.1 ya me homene so ya me homene so nne nya sam ketua na ne aye kan se no wotwebo a ye TV ni bebre mo amanfo plidi ase ka ye mfa TV ne hyase 7 no a na me se 3 hours TV no ye ntimi ntwa ho ka o wugina TV so pa 3 hours hwe se ye bojinge ba ko TV so a woni me ne bo 1 minute o what the more than 1 minute crack compared it am na ka 1 minute na se on my boy ya dwaton de ho dawru TV so no so o kasa 10 minutes e wo TV so a ha aye sika kese enti 2 hours no ya ne mpanimfo aka senka enye 3 na 37 na so o se ho ka no e kura se nya sponsors pa be yire. Okay, mommy emphasize that Emma 21st Century Clinic. No kwasem ni minim so ba obemo ya okofa sa 21st Clinic no ba no. Ese abai sponsor no. Na obi bi wo every district in the country. Almost 250 districts no. Ese obi bi wo babia me go so ye research ahwe adekro mo de sasiatic asa no omo pese e kire me de na omo kire me a kameja radio adwuma adekro a adukro mo de sasiatic no so omo kire me na me huna kameja radio adwuma at once if so mo do ni ye sharp pa omo sciatica drone na sciatica yade no ko sanye 21st clinic pa no wa break no ha ko di supidi pa na 21st clinic break no na winim nyankopon obo ade no intimate say electric wire or the saye pan chi ha isisi chi fa ye to nam no mu e fa ye see mu fa ye nantu du ye nantu ha na apapai ne bi fa ha sa enti ne ho ka ye se wanya sciatica ya de kwa enti no de koma wa chiri bremo no enipa chiri bremo so ene kura nipa wa kwanu ya san nyinam obi nya ka nkwanhia na kana chiri bremo a che se munsuma no pa abusia 21st century no ya bubu maba so komu no onwunu yo so wabonten no onwunu ya ehunu ya no anwunu sa de na wi obi ehunu se bubu maba onwunu no buo no da ha so kofa aduro ne hino so kofa ne hino ya de ni ma na se obi de sciatica ko 21st clinic 3.1 10 eno na ama kwan ma watimi abiebie nkrabata ne bebre within the shortest possible time. Yes. Oba na be makura obi sa ya sabia no nya said me penahwe pa. Number in the open so call 21st clinic. Na o sciatica problem. Her sciatica na intimate brand who here for mu. Betimi the what for mu didi kura na oda ho. Wo didi kura oda ho. Hwe. Wo num so ya oda from team. Wo be da asore gina wona so. Tia opese 21st for e behwe wo yire wunua wasore ba ukunu ya asiat sa ya de na ekire oba ne ba ma nyina ekire wo bia kaka se ya de we de ma ya de prostate se e ma ma ya de ne e te ase oba nya prostate. Okay, I was your form the number no ma so number no to the here dentina me de ma wo no wo de ka se unya asiatica na de duru ho ma no afre Mmrantehene last yatika na wo kan ho asem fa cho wo fa number ma me wo bete de me ka kire wo luto number ka atwro yi can smash was the marine sana
Number is 0540. O my ma number no aye fo aye easy kura 0540 311 311 0540 311 311 number no or branches baby or branches baby branches ni be okay Kumase ehwa overseas me boy yo tama oho akra kaso go su Kumase wanchi sunwa abreku tachiman takura de ne nkranza no start pa koforidua akra dome sehwi de bi so na sehwi dwabo so ho de ye me area pa on bi dwabo so FM no me na me ko training adwumayefo no ma bre kakra o agogo so me na me ko fa adwumayefo ye wo fa ma bre akase Kumase fo nyina be di to de abre me se be ma yo ho no abre okay I was 0540 311 311 fatu what the is save wo phone so na etro no sciatica TTTT so sciatica how na wa anko 21st clinic me ahwe wa uwe nyame kura be say atwa ma aka ho so we too stubborn okay I was for Mama yanko ye futu sem no so na enne afutu sem be kakra bi why you be pay afutu sem a ye de ma woro no why you be pay oba usi so ro ko bi kunu ho pay enne obi aba kunu ho susu ha wani catch plane wako bi kunu ho pay wa attack obi man ne bre ne ho Sumpana 3.1 oba bi obi kunu ho achese wadi kotokuro kantankrenchi dwedi tiri kuno me bo dua meye say me frɛ hwan won fa ma na ase me sisa wo ye oba one steady wakwan mu se mi si so me cross obi pay na wo bobo say dua na ntin na mpanifo sa bonua ne wuo me na me ka kire wo ba ye bi pay to bo ase obi kan ho asem na wote ato bo ase wo so waka kan krofo ho nsem pay enti dia me kan say eduru ba bia susu ha wani bebre efisa wo so saate bia no wakomu pay wafa obi sika pay anya sa da ho afese okotoku mu emom ya soma ama wa ya ayi kana siki dwirim ana nyi bi filo nkwada bre mu ana ayi school boy wo ko secondary school nyina ha wadi dwirim pay me ka kiro madam fu bi ne ba ya wo pole owie school no ko hwe na accounts mu no na koda no 150 million ache o ache pa sma me kan na me yadwuma wo new mercury ansa na me ko fox why you be pay minister ya fro say kokasa kire KUST for tech for my demonstration no wo time we demonstration maka wo time we demonstration ka wo kra wo per headmaster kuno nte sa wo so wakoye minister na man for 30 wa susu ha wani why you be pay maka wa hina wote adwa so wo biribi wo ye konkon na ase ntu obi mfa ma me na me ka kire wo madam fu bi e wa agona na ne nkrofo frɛ ne sɛ yɛpɛsɛ obi di hene mo kurukuru di na wase na wo hene na wote so na no so ya yɛ dɔm yitu no na wase no sɛ konwa no da hɔ kwade a wo hene na wu ana wo hene no ase men no bi odi amete ase na mo sɛ mo tu no so de ama me de sa na wo de bɛyɛ me
Sa na mo de be ye me wa dwina kwachiri pa. 3.1. Enti minister na ni abre no MP na ni abre no se na nkwada no ye demonstration there na una na di kai during your school days, you've done it before. Enti asamba susu wani enti wo suku ni no a wodi wo papa dwuru whoever na wonya foto no madam fi de ne bank note buy na 19 million e wo mu ne ba wa wie pole e 150 million o de do ma kopa enu ya na se adwuma be na okoye ya wonya asa sika no enti sa ba me se wo ba wi awa susu wani no aye bi pay maka oba se me bodi ama yese wa ba mi kunu wo so ko gigi obi kunu pay o gi obi kunu pay ha no a wo ba te me kan kura wo ba wo so na on pese oje mu sare obi aba kunu ho ase den yese mfa ha she okay mo mama ntia me number 1 listener bi wo sepetim afia sapoma afia sapoma afia sapon yo bi mo kono straight nyaako be ma no obafa amponsa be ma no obafa sapon be ma no obafa afiye be ma no obafa me de sade beba edina ma ne me nyina yusu no na yamo no amwa yeboa de obafa yeboa MAA NWA bia esodi boache na kwaye boache wa boaten na kwaye boaten ma ne wa no yata de so madi so mmadi so de mama okay actually me yedi ho adwuma dakro eye afutusam no edon ko anam de beba woni ukunu kwabna se petimpum oye trotro driver me chiamo pa we abusafo mama men ko nententem hwe in fact sompa akwachire o eye den obi dia ba sesi ase sompa crew no ohia esre so ye ayasebo mama Agnes enim joben me chiao pa wo ye yetiefo kese na o se o di djuma bi na sompa crew ni nyina obedimi atue nyina se sa ejo ada so vale yes rewa ade je se be meko ze ejo ada na me firi ho ba so na me firi putu je ba Tima Landi Hopper. Tackle it Young Foundation, Ghana. Tackle it Young Foundation, Ghana. Yada was a pass, Moakai se, Sumpa TV, Asem here, Crino. Asem Empe Nipa. Maka. Me am pretty. Okay. Yeah, that must at least be member. Me say mo maka de. Bia na mo could be. Sompana 3.1. Na la mo pese mo force ko. Na wait me for so krako. Me na me de wo ko. Okay, e bia ohina yire na bia wait me akobisa say ne kuru me boa. Ono de wait me akobi fi say si de krom mo amaka nyina condemn to theater kwanu bia na ede nya kwanu bia na ede ane nka ya unua yebu anukumfo wadanfo yebu anukumfo o se kwanu na ede me no beko Sompana 3.1 no beko ke kana kwano fedi na yoko a obi ba ma ne me ye difunu no to abna me no ahura gina soro obi ba ma me sa ni pe wo se wode no kwa fe de obi ba no ma wo okay ebusia for ye beto adwumade no so 10 feedback bi wo ho na maami bi ye friend Kubula oba fidie so be kan se amaami bi
atotono brade de na konkran de na kwache de ba se ne ba no supply mo ene asichiri ene anwa ajawaje na kumampo de nua be ma ware ne pay ogini di edane sika dwetri 270 million. That is 27,000 Ghana cedis. Odema akwadeya bam oko da. Na nitie mo ane se futus ma me ma na obi a flash me sa no kra so asebe no. Against you. Na wadaroma memem kakra. Futusam ne ya na. Sompana 3.1. So what the basha no am ya can be. Boapa o. What boapa no am ya can be because obi a flash me sa no man so minimum against ekum nipa. Katacho ekum nipa. Against ekum nipa. Yo bate. Antia wa me Mate master. Abusafo ma me ne de asem no be die. Asem Empe Nipa bedwafo wo sompa na 3.1 na yetena so na ye sori ye no ya anya na ye do asem no musuko na maame no ye kan se ya na ne ba ne de gusu no ba no waton wo kwan foforo so maame we de wone ne man kodi kom enti maame no oda sori anopa mache be no na drain ya kofa no sese maame na dia tum se praise for mu de munya me maame ma home kakra na me ba no wa fatika na ma me a metua aguro ne fom hwe kai Asem Empe Nipa bedwafo de what de ya na de asem Sompana 3.1. Enura nkoa na yetena asem bi so na asem asi akiri na no odin bema ye frɛ no Kwaku Boaten meboa obayi a wote go so ne ba bi adwene ne ho obe bompa ya o man lift asenso o fa no ko ya kikiri drain afedia ayan twensene ama obayi bodu ayan toa so bebere Sompana 3.1. aja wo fidie di twa wade mo se maame awade na mo omrasa mo aka ne pen kaka pempe bu pen o kan pen se wo ba awade we sei me de menkra tetwam si atin e kora de me kan se ma pa wade o ti mo mo ba no kona wade o na ebene so a ono a de mirika Ese sabrantie epie abonte pete sura no behima nye sotro na nkwane Sompana 3.1. na enura no yesi maame ne koduru fie wokọ ho mo se mo maame mfa me ka mfa no nko ono a weni mo wokọ sia brekum papa la to se mba ka se mba pa no na asemesi ye de esemoni na nsabo ka kire ese be ma no wo jam wo ba no anope ya yiri ne ma nyina to agu abonti na oba bi ka kire me se mi kuru be yimi ne ma ku abonti de ne nko mu me se ne oburu me dem ne nipa ne ma pa ya to pansema abonti ane ya ti da bi na me kan se o de ya se ne container oton mu ne ma na ne yi ne magu amonten ho apa na ahia yi ya okay oba bi so akofa emowira ya paint so red e woni kunu mpa so ono oba no on kan emowira so na ebe ya ka be me bia wo de nyane anka wa oba si tnet ni yi oba na kwa no se be ma na da be shi tin so amoamo na wo yi apro so na o de fofra so ya kekre oba mo ye ya paint so red
yeah enkwajia tepa enhoho de na fura yedo hwe no a wo fu ntakra no ya wotimi tuo no hoho ona e fene tepa yes wo furu se tepa Sumpana 3.1 ayasemo sofo se wushi asase mi a wo kan se Moreda umpaso. Nana mpacho se mishia. Me ka kire my wife say. Me hwe de obeye. Ti ekọ ani mu na ma ka kire se mishia dam de teo. Yes. Anti na mo no ko fa ne. O se ne bitimi. Wo ko fa ne he na de bete no. Me do ba be dam paso. Sumpana 3.1 Na no na wo de tane say. Enti 70 min ka se. Makofa obad na beto umpaso. Me na da. O de me to so pa. Kakra se. No oba no pempa so ada na akofa no beto umpaso. So obi se me yire ebe hu a me ka se na nye. Say one ka be dey. Na me kire se mia. Me ka se on se woni abere. Me sheda pa. Ana me tewo. E ko fo ba beto say. Me pretend kakra. Ba me ntimi kan kire se. Me de oba beto umpaso nti oba no mo wure na etu na se wo de enka ni. Akoko amon prensa. Wenti manga no kwe. Akwa bi ko oba bi ho na anadwo no yadum light na wo oba no pant she na oba no wo ron ho akodware oba pant na he no say hey kwaku manu ene de ba bi oba pant na she wo say ha Me sheda. me me so obeka hwe me no wo ha wu mu me no ma to ne dozen kam de bro me ya me se ni nyina Okay, the akadi mami. that was what I said when I was young. I said, hi. Oh, old man of 85 years. Penina wedi 85 years. Your friend King Crew. Papa no. I said, be a busy, we are seeing your batch so far. Anna, I said, Penny say, Oko for ba na ye be bo prum hini prum hini wo so prum no a e de be na be ye wo se wo de man wo so prum no nche mo ba no me bata e prum na chi ubi e prum no ba be kum Sumpana 3.1 so ko pere dem ho what at least what den sabe ko keka pano so ne ade nti ubi da wadum light nti ubi ye wo dem a no ma oba na fa ho apie Papa na dwen. Old man 85 years. No, that's how you buy. No experience. Say, I am a boy, suffer. Nana ye. Yes, suffer. Now one can say, yes, I'll go for about it. Yes, no ba. Et you abandon now. No, you didn't so. I'm on Saturday. And then it's so moody. So moody, the Hanaka, we just walk for fast away. I never. Oh, when you're fair, oh, yes, sir. Sumpana 3.1 Banaka home. What's a banaka home? What's it? Okay. I was for and Kokubu attend and a year of free go so by Asem. A mim. Yabeka wasn't pa. Ye bet do so no te sim pa dito pa. Na menim se bia producer be fro ba na wa confirm say ampa be man den sake kano na ye hunu na moya YouTube so for person kasa na wadawroma am sad opano I do Sumpana basis for 3.1 tim de na be gina phone so pe na be ma no de dade esa no nti nipa bi twa wo hia nyina no mu video tim de na be gina phone so enti wanya pictures ni bi menya na me gina phone so nti nya video no de wo sister no ho okay nti me kan so on send ma producer se na be ya bibi ni a producer on saka okay yo obano ye be born voice the other ya na full story entuma keke any friend mu oh and there say no we friend to make training mu no we be there hu so Sumpana 3.1 kasa was now was say on shepherd was see nyame me see was see on shahwe entuma ni friend mu ko dwale also for where oba kra no we so for so oba kasa on shahwe don't repeat it o me see so yeah
Yo. Abusafo mama yenkotie sister nene. Na nyono a. Okay, mama yenkotie 21st clinic one day ubono. Na yivia ye betwa so. Sumpana 3.1. 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase hono ntina fa usrem ekosi wo na ase hono ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya sa ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awo no ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia uduru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Sumpana 3.1. Okay. 21st. Sumpa 93.1. Ane Asem Empe Nipa medie na adofonom mo tie na bono wotwe a mo ahwe ne mo ani bitime hunu. Yadam ase. Yase kanipa wosono nini na wontumi emfa na nka mo kahire. Bemen yitunofo manafo be fa me ko kuro from say ne wo fa ase o yem my sembi em fa kwa me kutunofo me tunofo no aka na atoso no wo hwere ma mu me sesa bi aku anya do fitu me tunu no kura be sakra no aja bo aten no ani nyina ye plead senka wo be won konkoda ni kunachi na chakanu no ayeka no solve problem pa oba no okunu asemba wontem chakadu no be fam say boom be ma be friend chakadu no na problem na solve. Okay, mama yentie asma asibiu e che paw mama efie wa ne mami wo ho enti ama ayi ye nyina se to mi ka wo no pe na waye den sase oyi me nyama tubu okoda hono no no pe no yi me nyama nyina na o ti bam kuta ye se me odo bobo mi tiri makumi wuma ba ko bi wo ye fie ha bia bo atene tie no ai na wuma no ye se wuma no ye se wo ye menka ne se wo ko tia no mi hu no tia sister who mindi am sine wo tia no sine ni ko so na sise dey enya ne me oh we ni ko tanyi no kura abusia am say na me na go ato no so me ko tia wuku okoya na me nyina ko fie oyi me nyama nyina to wi en chiba gudade se me yo de bobo mutiri me kubi no mu tia ti e ho no se ne nhwe oba me ko kana to me bana kunu ba me fi oba me aye dey akina to me bana kunu ho bu skulu bo atene le kasa ese se wo mu ayi no ma me no kasa ma wa me me kasa ai na eno na jeno ko fi ne dia na esi because sometimes we dey esi anopa no eno na no ko fi ne bibia ni wa esi anopa ye bibia no si oba obedai bibia no esi eno wa yu ni ma ni to gu ko ta fo ano ai oh yeah anadwe no wa yu ni ma anopa no yu ni ma to no yi tubi na eno ko fi ro kasa no wa eno ba na mada no so be jale no dai enti wa ka hwe bi na se mo fa me nko mo fa wo ki no Sumpana 3.1. ji a wese sa ni menyi na efi ro mi go so bua no ni se fie wura ne maame ne ewu aye nyina po ya sa agitwa ya ba bontene ha
Okay. Me find me ba ho yesia. Okay. And run am to me the car be fana ko fie ho. My badwa force no way in and out. Ye ma mfa car emfa no ko fie ho. Ma mfa me car emfa na ko fie ho no ono awa anko. No me na me car fa no. So me na me car fa no no wie na ba ya ke be kasa mrantie ye kan se nko fa no ko we koye na ka obe odi bankuta hwi ni tiri mu a ene owu ya ka wa ya me na wu. Me say wonim ho mami wonim fie ho ene okoda ho na me de minim se no ano aprepre be ba so opre oba no kan wonka opre no ena wan fa ama no because obema na abana ko ho okay yes say be ma bana dwum so no be bada de nka say abana ko ho yes abana yase ade apese wudie na apese abako 3.1 enti oba no ko ho na nka yemisa se so ote hegyina no se aware ne won ware biu okoko ye de ho anso your point adie ene okoye no ho na wose ga bi wo fi obehye mena ma no so ankasa ga no ho de a one ne beto asetena no so nyasa enso no na yeso okoye no okasa ga no ho na beda ne won kasa no ho ebedan ene won tia no sa me na na kan se basalom ra we se kura no ase ne sei ase kura ne sei wa ko bono so de bankuta ba hwini tirim me ka se dua na de kan no aha dade no ye mfa nka banku maame ye de so da se ni aha ka banku banku ne de dua na e ka okay abajafo momrai omono beta chome dasi ya ba che ya tifo ni ahwefo mo hwe na ene nkomo no ede kata choma me fam free obi dia na ehwe obi tim no ede so se na obi nwa twa na hwedi mi ayekro eno ay kasa bebre na nipa bi a sebe ye no omutie program ya na omo hwe ye no omo so do madwen ba mo bi a cheche na dwen enne sini awie ye no ene be mu chele nti enne e ye fa na de ye kan ye ne de amanfo kan ye nyina no nipa bi bete yase wo no ma be hu kata choma me fam free wa futo na wo de ba ye no ma me nka kakra ho na wo kan asem bi se oba bi aware ama oba bi abani kunu ama sebe mpeduasa duabo ne enoma bi akoso ye besre asemo de enka both side na so dodo na we de koma man kata cheso onu kunu ho na se wote sese obi aba ukunu ho na ukunu de oyema won sesan ya kata chenko kuntokwa munte sa asemo ye pa enoma bi agua wade ma amankura aye basa because ade bi agu obi awade ne ade kete wa hu tio ukunu wona nete wo ade bi a wupe bia no wode mam or respect wo ewom se mama bi ni madwuma bama bi wakura se be fie wotimu no oho na wafa mpra bama bi wase be otimi dia na mpraji e ma na mpra ne bedidi ne yiratam eno de ye genzi ba bama bi so ni madwuma wokura no wonte na obi na abeka kira wo e na so ayan wadwen se wo tete na mpanifo se wo pa hu a ana wo pa tie ye ka kira wo bama na wo tete no no akoko ho ntokwa no ka wato ama wo chop money grow di bia ka ho ohwe ne ma eti edi na wo koka ama wa wade yakogu awa kwa bi so ya ne adwuma bia ofifufuna mpanifo so obehun saman ohon so eya futu kese pa ya wono ma bi wo a saade no atimi ayedai agina so ubeti obi a ware se me kwa fa so na ware bu ye ubeti na wuti asem na wuti se maame ukun wo hwe wo se koli de opa bi wo de ma okoli obu o respect an na fe den o ye hwe ni kata che fanto baby omo yi me na se be ma no omo akon homa kra na oye ma asem a be se oba se oba ye calculation yi pa kede ne nkokon so e so omo no onko kire be ma na kra emmo no tutu mo na da pa kra no onwa akon homa na on view na wakoche no mekan sport baby akoke kan sakura bobom ho abi kura we pira wo ba ntonton pe na si fie so akọ so na me papa kan se me de o kana mama set me yire te a mintua
Sumpana you 3.1. Was in the Pammy no America is here with Yanni. So some grounds for us. Have you? Wama, said the Pammy what I mean to be. And T Uma, Mantem for a wo. Yamibi Chiawoka. Now making obey what they pen to be our war crown out there. Memoja from hey, Mompet takes him. Hey, near pet takes in air natum. Na na Crawford no mako ye case na abachiri be men enti we ya and afedi obakasa afedi me bwa konma no and ye chese the situation will be worse sir na mama no yi mu 100 gina ho no mo a Sumpana you 3.1. na so we ya de na wokoka meka se mu 90% empesa ade no so we ya kura na fe kura na wo ba no wa de ga bi ka kire me o se ukunu ye nia wo mpe o ye masma di ka bon hanya na anye ya krokro no we are crafting was saying as some cry because on one case baby work do a boom to a pequan be the attention. She had to say who will be. Say who bodam the answer, excuse me to sub you who bodam the answer, who are done for be. Now a tambo no the goose you run at the pa. And now who can be home. Who person ya dear be more be any panel or so now we have like a cow boss was some nanny panan so unsam and yet the beam. And the mamma at times no. Adia wo ye no se wo ye na se be ma no ono de wo ye nyina wo ba no ankasa wudin kunim awa wade nanso na de wo se meka wo ba hu se kitikira be ma no ono mu be bi wo kodu no wo pe ba bi afadada ye be sere ho so wie ye katacho ye nko asem ade abetu ye no asem no so on se ye ne ansa ne be ka asem na na asem me metwa wade mu ne na nipa bi nti ase se encha wade ana me nkotwa wade mu eno o ma yi ni kura nya wade afe na ebobo ba wo kwa 3.1 na enura na nipa bi entemena so obi adwen kire na obi adwen kire no me na obi aya adwen katacha wanura me ka asem bi se awade no be efiri eno ma efiri ba no na wutie be ma na num asam no ye ne an ye tena ne ye ka se be ma bi ne ne yere asem a ye ka no na be ma no de bia wo ba ne sa asem a maka minimiku no na o maka chance o de ko ye ne nakasa enra sansem no katacho no nam no wonsem bu ya hwia pa o etimi mitu sa asem bi wona se me obi be frem se omo no betrem mame a me kwa na se me ka asem na me we asem no hwe kasa efiri mu ba ena me de ajaje asem no opa utwa meti me ka kire mimi hu se pile se soso awade ani mu no ahono ehwa be ma ne nya be ma bia ne ma no ba awade o wi ase nya be ma bia hwe nyankopon boye no wo be ma ne oba ena o ye se yenka mom ne yenwo ne yase nore ba enye obi a netimu e ma na se dore obema bu a wo ma na oba awade a obegu wani mu ase obema bi kura na se dore enye 3.1 dore a akiri bi ne apramiri sa anu ntino emrante ka se mo se kase ma woye kase awoye en kase awoye obi ba kunu na asese awoye nti sa awo na ye kase ma wale ye because nya wale bia na ye ya be pon obi ho a obekọ one bottle penesi nanim ni mpa kakraka so owura fi asema ba osi hu na otonko awale ni nkoye de me pese me kan nanse nru asema na da wa na ye ka no be man da na oba ha ne nsem kayem me de me ribio na me be kom 60 years ma pe oba bi na de wa ye me kuna look at this me kan me hu kan na nru de ma oba ni ko fie ho no ebra ye pon ye na yeah, Mimi mom dem decide sanko oba no wona ha because ya hanom no bibia wa ha sumpa ha no wo ye wadwe se wo baabi na me kwa minya baabi na me pa me ka chiro se wo de bra ye wo bibia wa ha etinra me ka chire wo ba ne se mami ebe yanka da ha ono so meko agro na wudi mimi de na minim de ebe firi mu aba hwe be ma no ne kasa nra na wa kasa bibia gu frigim na me be shita efi ni ade masa ade bi wonu obi kan nipa no hu se na dwen ne kuta ne se be wanyini so na dwen ne kuta ne sha e wo kwa be so mimi hu se enra ne mfa se papa ma ase na ye ne ye kasa mi mam na nte mfa ne nkọ because bibi kwagire ga ase bi emre bi atwa mu ayete aya ka no ye bobo odi se na oba no kura na nkọ so nko na mrante ne ka se ode ne bekọ enti o chanku bibi kosi ana ye bebo yedin eye danyamia sese we de ya papa te yase ya na te yase no no ase mesrem o mo se me nkode a okay yapon tenru akra de ya na esi fom kwa na mrante kon free esuru esi fom to hu oba na bebi o faaye
ɛna ɔbaa ne kɔɔyɛ ɛnam hwɛ asɛm asi hwɛ sɛ nyame ampata ɛna anadwo bra no menim sɛ sɛneɛ tie biara nora bɛrima yi the way n'ani si gye tɔnga ho tu no ɛyɛ dan a ɔbɛn so nora bɔ agya wɔde abɔ kakra totɔ wɔayɛ ne ti kama ne ho ayɛ akɔnɔ nora ti sɛneɛ tie biara no sɛbi mpɛdwasa egya da hɔ a yɛto mu bibidi mɛnta nyɛ wana kan enti saa na tie sɛ ɔbaa ne dadaa mu hɔ na bɛrima yi akɔkɔ so aba no sɛbi mpɛdwa bi kɔ na iti bi ɔkora anadwo no wɔde hyɛ ɛna gya no ma edi ahim sɛneɛ te bɛrima so ɔbɛtena yi yɛmfa saa no ma ntwitwa n'ani so egya da hɔ kɔ atum bibidi no me papa na kan o papa yo ɛmfa saa asɛm me mate yo kakyɛkyɛw so deɛ obi kan yɛ a mɛmɛ de yɛ yi yɛ ano aka no sa anka ka sɛ mɛmɛ sɛ egya da hɔ kɔ atum bibidi mate kakyɛkyɛw yɛ masa program a yɛ no amanfo tie o afidie so yɛ pɔn a yɛ na edwuma bi adeɛ bɛka na yɛ agorɔba nipa bi fa na wakɔ ka sɛ egya da hɔ kɔ atum bibidi no kyerɛ sɛ egya bi da hɔ kɔ a wobɛto biribi adi wɔ mu na ɔtumi nka sɛ mekɔto biribi adi ɛnɛ mepɛ bayerɛ atoto ma nso ma sɛ mana nkana sɛ mnaberɛ ni so a nti katakyɛw yɛ ɔnsɛ tiefoɔ so ɔnsɛ ɔnɛde ntɔkwa ne ba o montie ne yo katakyɛw ɛnora me no wei no ɛnyɛ me nwanwa me wɔ mono asamoa de ɛnyɛ me nwanwa na wei ne bɛdi adanseɛ sɛ ɛdu mmerɛ bi wɔ hɔ a ma obi nkyerɛ baabi nka sɛ agya a ɔtwa awadeɛ mu daabi hwɛ me mɛtwa awadeɛ mu a meredi sɛbe mpɛdwasɛn sɛbe o menyimi sɛ sɛbe ade a bible aka sɛ yɛnka mmom no yɛka bɔ mu a ma obi atete mu no ba ɛdu mmerɛ bi wɔ hɔ nom a ɛnyɛ awadeɛ mɛdi kaka suahu mpratwe bi wɔ hɔ a ma menka asɛm kyerɛ bible mu asɛm ɛna ɛwi ti nhwɛ nyɛ yɛ madi kaka mpratwe ne kɔfa awadeɛ ba hwɛ ma menka asɛm asɔfofoɔ yi a yɛka yɛ na ɔma no twɛtwɛtwɛtwɛ yɛ bi no yɛ yɛka mo meɛnka yɛ no twɛtwɛtwɛtwɛ yɛ na medwo ho a ebim nom ma menka o asɔfofoɔ na bi yɛka ɛna deɛ na wogu awadeɛ na wotwa awadeɛ ma menka asɛm most of them no atwɛ mpransa na ɔmo no ɔmo yɛ no asa mo mɛmfa hye fa enti katakyɛw ɛnura no enti menyɛ me nsa sɛ enti nura no bɛma ɔmo no mpakyɛw dabi ano twɛtwɛtwɛ no mpakyɛw te sana kakra wano kyɛkyɛkyɛ twɛtwɛtwɛ ano twɛtwɛtwɛ ɛkɔ ne nka no ɔde katakyɛw mu twɛtwɛ ne deɛ bɛbi ɛkɔ no wano kyɛkyɛkyɛ yo kyɛkyɛkyɛ so obi kasa okay yo wano kyɛkyɛkyɛ ɛnɛ yo mate katakyɛw na wadaro ma da ase wano awie ne deɛ nyɛ enti nura katakyɛw asama na meka ne da hɔ yo bɛ ɔbaa no ɔno deɛ ne deɛ na ɔpɛ ne sɛ yɛsi wɔn kɔ fie me meka kyerɛ no ɔsi ɔntimi ɛnyɛ ne hwɛ nti ɔbɛkɔ fie ɔwɔ n'adwene na agenda na ɔde kɔkora ne sɛ bɛrima no meka sɛ ɛno a mu nti meka asɛm bi sɛ ɔbaa ana bɛrima wo ne wo yiri nya asɛm ne yɛ bɛka ɛtena se ne yɛ ka deɛ aka ne yɛ wo bɛrima no wo deɛ yaka ne nyinaa wie na ɔbaa no sɛ wɔnte asɛ no hwan sɛ obiara so wɔnte asɛ deɛ aka no kɛse paa ne yɛ wo bɛrima no wo deɛ wo na adwuma no aka ne yɛ wo deɛ eti bɛrima yi sɛ na ɔyɛ obi a sɛbe ne tirim sɛbe mpɛduasa sɛ ɛnyɛ huri a sɛbe mogya wɔ ne tirim a ɛnkata ma ɔbaa ne kɔɔ fie no kɔbɛtuma wini no kɔbɛtuma wini no ɛnso ɛnam sɛ wɔyɛ prepare sɛ ana wɔkye n'adwene mu pɔ sɛ saa ɔbaa no sɛbe mpɛduasa ɔno de ɔbaa sɛ oye bedi wanti no ba ni sika bia no de ma no no ope edurumre bia no ma ekọ kyew no e no so wo ba ma afia because be ma no onye be ma 7 preduasa ye de wo ba ma no ontimi ntere be ma bi wo ha opa ko fa so bofo bre no obeja no asa akoba bi foforo woni madwuma no na mom me kan se the way o si betena ha ye hu no se ositie ene na bochuo sitie no ene nanum nsem a wo ka ne de ekoso ye ne ebi apie no. In fact, but yenwa no onye very careful. Obi de share na akofa no. Hwe, wakofa ban ayi, ade de ka banku wo de kobo na kono. Enra so opani party adwam, ene wakasa. The way o si kasa ona no ma ofrigim, ene ne hwan hwew. Okwa. Eti we na kire se benra no man ka se bin predo se me sole ya nam se awale no. Mi hu se awale no, be ma no, ye ma no ba wade a. Me da wase pa. Na ka de banku dade de ka banku no dade de so da asim no wo de bo ni tiri mu a na nka wafa ho adi ya binom okoko ba wo na wo ye bibia ya dwene kwachiri pa o hena yere brem kada chompa chome das na mamenchi atiefo nyina na menka ncho mo se sabre
wɔn mo atwi wɔn afidie ne de ato Sompa 93.1 na wɔnom tɔnkɔ so anya ne san fama yɛ Sompa TV nyame yɛ adom a na wɔtwe kɛn yɛbɛ pred de ato wɔn ti no wɔn mo hwɛ no so no wɔn mo enye krado na yɛ ka kyerɛ wɔn bia mu sɛ ebia baabi a wɔwɔ no Sompa TV no wonya nyaayɛ san sɛ wɔn TV decoder no ebia wonya obi ma ne rescan ma me so obi wo wasa ma ne nya ma wobenya Sompa no sɛ obi nso ne wasa what the other channels in the Silver TV, Bosso, and Obako Sompa TV. No, what's in me, a Jumedia who do na, ye, no, if you dream has seen when you nebi. Now, what's your more ba at the above bra. Now, ye catch them say, Facebook will also ye wo. Social media handles link na Facebook ka home. Ye wo Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. And that's Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana Facebook no na YouTube mama no ne no eno anamoto tonkrapa ya da mo ase monkɔ so a momo Sompa TV okɔ YouTube anu abo Sompa TV na afenso no dwumedie ne nyina no eyi de a chot se de wo hwɛ TV no na wutie kama so ho online no www.sompaonline.com www.sompaonline.com and afe www.terra1media.com www.terra1media.com okwa news bia trendy bia na afe so videos no ye twitwa de agu ani kasa wom adesuade nso wom ti wohwe bia ebetimi relieve you na stress awodo ye a twen kwafo konse adun no wo de ne de so bete krai se watimi enyi ahotɔ na pagimfo ye omo Sompa media no wonu ma ya dom enne ofu na ekita wo no wo de radio no so anase bia radio so kra na wo hia headset ansa na wati media ya na se earpiece se woni bia me ha ho kwa Google Play Store ho Google Play Store eno ane se wo bo Sompa media -Sompa FM Terra One Media mesra mo fanche me wo Google no Play Store ho no wo kwa ho a no about Terra One Media -Sompa FM Terra One Media -Sompa FM dwumedie no ni nyina betwa egu ama watie nti se de wotie radio pepepe enu nti obia enye ne sama ye daw phone no so wo ye ne sai ba be daw phone no so nti abri bia pese otie na enu ane se wo de won se bo so na che se wankasa no wonya dwumedie ni bi nso etimi etie na se wo ha amane bi bibi tietio katacho bese broken heart bi cho wo jo ho anje wonya wo bia nka wo asamo nkyere no ankonna madwendwen ya enunti ena Sompa FM ene Sompa TV wonu ma bomoden ene katacho bema ene na bedwafo edi dwumedia ye friend say Asem Empe Nipa de aba no bomoden ene fresh sa numbers wey na yenje wo so de ha wo bia no say ye won sa asem ana say bi obi na ha honhom bi ne wudi asie wo pe ba bia obeba ami a kire okwanpa amu afa so abo anyu ahoto de a eno ane say wo bo 0546 883287 0546 883287 and now 0243 58 another 5878 0243 58 another 5878 yebeje wo so ni ahwe kwape betimi afaso etimi aboa age wafiri wo ha nyina mu kedacho fan club ni nyina WhatsApp fan group no nso yedamu nyina mu ase opese obeka ho a eno so eno ane sa wo high number we say 0244 56 34 37 0244 56 34 37 men freno eno ane sa wo high no anasa o man tamp up anasa o ba won samache no be hu se opesa wo beka ho yedamu nyina mu ase na ketache obema Asem Empe Nipa enipa na pe no ho asem edi nkan wo futu sem a wo de ba ne yeda wase pa emma ne titiriw obi wa ya ade ana ne refi de ye de ye wo a enya wo de no emfa nkwaye wo yonko se wonim sa wo no obi kunu apie pen abla wo si so okwe si ho na wo to yi nkrowa nkrowa si yenja wo so bi ma da no ablewa bi ana se wo na bi a o ti dan chem ne de o si won si so da wo de jayam le na aba no eye sa pepepe
ada sa nyankopon ahye ato wa ma yen wo ye dan ya said yo nana wo sisi so abre bi beto no na no abo abrewa no saa pepepe no no so beto obi ya ono so ayese nti so bebo abrewa ne bi enti esi so aya ye nyantobo ase wo kwa obi kunu ho ne kwa nante ye obi kunu chewu sika pen e ma wo jeye wo no obi kunu epie ye ekodidi wo restaurant anasa wo no obi kunu pie wo de ne yire wo ho ntini wantimi afo wan kofie mokoda awohodan mu anase hotel na guest house why ye be pen na ya na de ya ne se o ma ya no mo yesa no o mo nim se o mo de o mo afam nti no mo sua ho adesua o ma nya experience enti o mbe hwe o mo kunu mo ye ba cha obema onya akwada na otimi de entoma chechire na hye chire ya ba bia abeko bia no anase akwada otua no fo no ba bia abeko bia wose odi wachi enya sa na mema te ade be mma mpene se wo hyehye da bia se wo hye ne so wo ma ni nya ne fa ahodie bibi obeye bia no opese wo rewre mu na wo fifi frani wa hwe ya akwa ko hu saman hwehwe ne phone so ne ade na eye ade ne ekuma ne pi wo pressure wo de koso na ya sa ade no ese ade a wani hu ye no enya wo ya de wani ehu no enna ya wo ya emo akoma eju hwehwehwe wa hwe anu wato na nanom se do enne mala o maba na bi omo kunu nom ma de na ya nkase ye Ghana ha no ye culture na se tradition beto ye no ye polygamous marriage ene ye beto se ye nananom no omo wom enti wo ye dan ya papa na anu awale nan enum no bia ne nana nkanso abi ene ne wo abefa na wo ne netie no ni moja no ebi betimi abefre bia wo de awunya ye no ono so betimi apeke ne nana no bi eno nti no bia wo nko awunya beti na de be ka kire me ma ne se mesre mu no amekan me se be ma na ni na ho na adwene na ho ye no wono okofa mpena na se o ye bibia odi huru na yere ena akohwe ma papa bi enu omu pie won ma papa bi o timi yoba ese wa wo awie nti hu se bia watete ahokyera ba wo dwene ne ma ho odwene ono anu ho adwene ho so ho ansa na wadwene adwuma ho nti oba na ye basenti no wo de oba foforo twa ne mpoa enye no na ya na maduabo ni so no enti no ba menka se wukunu ya osa abonidua so wakoma mu na kan hu se bia da bi atwam no wo de bi adi obi penti no ya de bi edi wa no wafa ne sa but mema no so ya mo nhwe ye ba bia me de besie no na me ka kire ye nua ba na enurada oba ye ne se ono a na nkene kiede sa dade na ye de so da semu ka banku no ye de bonitiri mu no ko wu ya okoba biam a okodura sama ado ho kran ko be kasa Asem Empe Nipa mpa keda cha obema ne na badwafo mu ka kire mi enurada atemi a me se me matera go so fa ho ye da pen o de emem ne go so de kwa anwa me nua no maka na fidie so be me wo mwa enti nkoho 3.1 enti oba je so oba no ni hotel guest house sika bia wa ne ho wasa akwa danke de aba na de ne hwe wotiri mu a ka wa no ka be hu na watimi ntoma enu aye wo mattress wa hasenom edan kesi abrosan ye to aso miensa edan be na pesa odam wa hasenom a wunya ye se da hasenom baba wa se da enu a otia wo sresre hu be ma na sam na kan ne kra ihu dia men kam phobia mo akan yo asa akoda ho nkodi rad ko de ade shoot maka wu ya e se be ma no e wudi aba ne tirim enam ne ka say wie ka chen se be ma so me commander my please phone bia me de abefa na wo say what that sells e o me nua ba me safe no otoatoa but na me ya adoma ye be koso na de me ka kire ma nyina ne say ade anya ne na nye enipa blabom kra de anya ne na nye e na ade be boa wo a yesi e be si uso anke ye hye wo ma woni be ma ne tena ya wo tete usika ma no wonu aduane ma no kola no wa hu de awu yo wo di emam pefra how much more say wonu wa say nya asem e ba woni ne nyem kola no wa say nya ne ba ya wo sisika wo de ka wo do kola no won say ntuade de wasa akoda ne dem adenti woni kuma say wo ta bi bofo 60 Ghana cedis kra wo kita betimi anya guest house find one adam eti de make ne say na yam for so obi ase we kwa hase no relationship we mu kwa wale we mu what na se but hase bia oba ye betufo sa wo fa e bebo wa mfa so de a se de kede chwa da wotenetene ye no wo se wo pe wacheche die moja dodo a ye de nsuo frem ma ono na enu ano wo pe ne de sa na ene anopen ka be ma na ye ne sama we enya de suade mfa ma e ma nyina kede chwa mpa chwa me dase usme dase sofo bremo atiefo ne ahwefo mpamocho pi
say yɛkɔ TV so yɛkɔ TV so Sompana 3.1 na wɔtwe abɔ yɛ wɔ TV so dwumadie no yɛ Asem Empe Nipa dwumadie ɛna yɛwɔ so yi mesɛ mo babadwafoɔ ɛna atena ase no sɔfo wɔ ha ɔmono asamoa ɔwɔ ha ɔno ɔhɛ kiki no ɛna afei ɔhene yere akua yɛboa suama me production team no wɔ ha me production team no wɔ ha Didi Kano ɛyɛ ofosu aboagye bɛma Sompana 3.1 kontontibu ohia kuma na santimampon ɛna wɔwɔ ɛna afei bɛma usu ɔnso ɔwɔ ha katakyɛw bɛma me na mete adwa mu ɛna mɛkyɛkyɛ dwumadie no kama mapamfo anasɛ maboafoɔ yɛ technicians na ɔmɔhwɛ mfidie no ebi wɔ TV station studio hɔ ɛna bi so ɛwɔ menkyɛn ha sei menim sɛ akiwa ha yana mɔtaa de din ma me anka mepɛ na school fees na ɛwɔ ha school fees ɛna afei PK so wɔ ha anwummere Sompana gyina me sɛ pɛi ɛne PK ni ɛna school fees wɔ TV studio hɔ yɛdam ase abusuafoɔ afei moma yɛnto adwumadeɛ no so yɛbia ahoma ama no sɔfo mmerɛ mu ansa sɔfo brɛ mu no afei bɔne tew na yakɔ because yɛ tam na so na wafutuo no nneɛma bi wɔ no ma ya na ɛya sɛbe wobɛware na obi bɛba wo yere ho sɛ wayi bi pɛn nti meba ho deɛ wadaworo ma tiefoɔ ɛhu yɛ mmobɔ na obiaa ma obi kunu ho ɛne ne yere ho sɛ wowale a tena wo yere ho because woayɛ bi atwam kane nsɛm no yɛmfa nyɛ adwuma yesu kristo baeɛ no wamfa kane nsɛm no anyɛ adwuma ɔse deɛ paul bɛkaeɛ deɛ yɛhane bɛkae nyina wanyi bi amfirim wamfa bi so anka ho enti sɛ nyankopɔn yɛ wadom na wale a anaa wonni kunu a ɛnkɔ obi kunu ho anaa nkɔ obi yere ho mesrɛ wo bebree mepa wo kyɛw ɛnkɔ obi yere ho ɛnkɔ obi kunu ho obi wɔ no ma kɔ ne kunu ho a ɔmfa nkyɛw ɔbɛbɔ odi ɔbɛku ɔbɛsɛ wabrabɔ ɔnyae fi sɛ wɔno wayɛ bi pɛi na ɛnso daworo ma atwam nti ɔmo ntra se na ɔmo mmɔmpɛ na ɔmo so nyɛ ɔmo deɛ nti sɛ ba ne saa mɛmmɔ no dua another option wɔ hɔ a bɛfa so na nkɔ koraa wadaworo ma mɛma ne nkɔ koraa mesrɛ wo mɛma ne nkɔ koraa nti ɛbɛserɛ atiefoɔ na Nana Boakye in fact wɔde madi ne ho yaw Nana Boakye madi ne ho yaw paa sɛdeɛ no a mesi defending no Bible say Paul ɔsɛ me ye kane nneɛma na mesua na maadwene sua ba na manyini nti meyɛ mpanyin nneɛma na yɛ defending wo sɛ oh baabi a yɛkeka kɔ deɛ yɛne wo kasa wobɛte aseɛ ɛti yɛnim sɛ ɛka nana kora kasa a yɛkanya bɛbuo ɔpanyini te sei wakasa mekura metumi ka na medi na brɛw sɛbi wɔn kasa wɔde na brɛw na mmom kɔ ka sa akora no na nka bɛyɛ respect ya wɔde mamba papa yi because nana bɔte me wonkyɛ me ɛso ɛni die di ma nana ano ɔdene na wakasa na ɔba babesia abɛda ma ade akye na wodi dadeɛ sane sɛ sɛbi o klaman ya ɔposo ɛfa medi ho yaw papa na nyame na yɛ wadom sɛ anɔpa no bɛfie na oni hɔ kama mi akyɛw wanya deɛ nipa bi anyini a onyini kɔ n'anim o onyini nkɔ n'akyi baasese deɛ wo mama hu sɛ wadwene no akɔyɛ nkoradwene asɛ wo nipadua no wanyini agya wadwene Boakye wanyini agya wadwene ɛdi asuba na wode nam abrabɔ a wode kɔ yi from nti wɔda o ɛnɛ na wɔma wɔbɛtiri so a wokɔ obia nka wasɛm obia suro wo bra to bo ase ne bra fam na dabi bɛba a wanhwɛ ne yɛwo ntimi kora nsɔre na wɔpagya wo nsa ɛde so kapo ɛnɛ ne wɔne adeɛ a wotwe sika atwe mmaa ɛna ade pam obi ba ebi adeɛ wokɔ akɔfa na bonsam na asoma agent sɛ ɔmene wɔbrabɔm ɛmɛka wo ntoɔ bɛrima bi a wotie mi mfa saa nneɛma wɔnya de sua mesi wɔ baa baako a wode w'ani kɔ so bɛhunu no fa ne saa ne fa tena ase na kɔ w'anim ɛne ne mmɔ bra na ɔde bɔbɔ no ɛno ne Nyankopɔn bɛhwɛ so a ɔno nso bɛtumi akyɛ wo nwosra ɛfiri ɔno no agya nkyɛn
enkofa we enkofa ntokwa ebufuo eduabo sekan mesre mema yesiso ablabo no meka kire wo da bia no o se wotie futuo a empanifo beka 3.1 na se wontie futuo so a yesi achechede pere moja dodo a ya nana ka o se ye di nsuo ne frem na wada woroma wo achechede wo pe wa achechede wo pe moja dodo a mimi pe dodo a achechede a wo ni ode moja dodo wada woroma se mimi pe achechede moja dodo a bi di nsuo frem enti se wo so wo pe wo hawo no amani a wo de koso ne bu pakọ na de ya kesesem na de twetwe sika ne ma na de awuye na senyame ya dom ana bibisi ya nka samne ka wonti ho utie ye wo de machine hanada nka wonni ho nka samre ka wo hye aban kukum eti mesire mema ne nana boache nana mesirawo na bia woduru wonyini ma wadwiri nyini ema woni padua nyini nya wadwene ma wadwiri nyini enya woni padua na wunu se bia ukakọ no from te woda na medase mesomeda wase atiefo ne ahwefo mo menkwa homa no so ne yemfa frefo miensa enan enum bi na fe yentoa dwumadi no so meda mo ase mama yenko ahoma so 3.1 hello mam wa bobemadi nyame ma mfie no kan fie ho wate amen hwanie Pastor Majo ne bo sen walande full London. Yeah, that's right. Hey. Yeah, credit and yeah, different. Program is too hot. It is a whole fair back on the Thomas or beyond. Yeah, papa. It's a moon falling in us. Why? You was a fat na the credit and uncle. Nazana, I would have put program near hot. It's the whole fair back on the enemy and some I said, what's one after the yes, you said you're watching. You, young boy. Money, yes, who calls you? Hey, Pastor Wanakai. I'm not from Radio or Monoso calls you. Hey, oh, Mono. Money, Mamma Kakra. Kaza. Me, them I will say, 7 me be suffer in charging a normal dear. You and then I collected dear. Sit on course to them, I will say, it's not your money. Sit on course to them, and I have some of my radio to the tire. I think so, dear. Then you be when you have one either. And that's what come down to that dear at the Kamu bar. Then to we come out with election and a poor and not torn around sorry be ma. Now one other day. A man young country for I keep on course to you and it's not their more. Other yes, I saw that now was sending from how was it to a jack come now for here can you never the son of for you to say Ade. Oh. Then I said because you walk past our baby papa. Who never and the other would be manager for what's the son out for Ade. Mama says, Mamma, what from group in the last 4 years. That was a pa. That could not come as I ha. That's it. Okay. Hello. I go there. Yeah, a hoodie. Majua, and a Yakuma dance. When was there about that line? Hey, what a man. Face of Cropo, you're not bushing for a share border. You what could fee a pay? Majua. Aye. David, the Osman media meko. That's my wow. And I'm another member. 3.1. Now, let's say, oppose you near I go to near or Jopa. Or by the own channel. Or any. Or any Letiano. Now, right day. Yes, sir. And the software customer man, it's the papa. Yo. Also, if you papa Robertino. Yes. So for your Bema. Yo. As a Yakino. I would get you. Because Obana got some of the 3.1. And do yourself that Tatana. As you in the farm room. And no Kanamo Kanaboko. Is it no better Kanaboko? As a police case. Bye. Bema no and Hona Hoka. Obey quiet in our capture with a dada. Okay.
Mama ya ko hello. Ya jawo. Ayo bana oya gas papa na. Yeah, no baha. And no baha. Come on. We are brand here pa. 93.1. Papa na ko point now. We shall also. Oma kwatente me no kremo. Amen. O she djuma de na sia. Ya na de champion team a vestre pa. And the first kind of djuma di a wo di kan. Now two are more number now yeah baba and I will my message and idea a come and a year home the 21st clinic will be a friend in now properly a little baby papa or this time and brother had papa and I'm 24 I'm a software no one no and what now who about the do we now the next said we are Palama. A do better than do a Yamudia or Monomonquai or one say to me or Mobedaso. Papa back here and come okay. And I was a pa. I was a for offer for Abaso. Some part FM has a friend for the yo. Hello. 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 Yeah, good evening. Good evening. If I'm sure what to say. Yeah, where you pa? 93.1. Good. Nipa cho your family model. Nipa cho papa na no be kasa ye no na father dey chase lady na no se ho no. Ay. Papa no ese ko hwe na dwene mo. Adwene ni ko ye o because me na ne kasa yen na me kasa me ma me say. Mine no adwene no e ya ate. Again, where you have a dog, what have fat? Then could that be a pamono? I said, yeah, what's any danger of Wayanita? And I'm not saying I was in the corner, and the case in the bank is the one. I didn't know. Come on, Rian answer me didn't know. Yo, Papa, I didn't know. Mr. I didn't know. Yo, be a trick at the best in 9 years, my dear. I feed you, no, papa. When they went to let you know why. Lady, no, walk away. My reporter, my police. I said, come here to report my police. Okay, case in the we the embassy can aircraft. Okay, thank you. All right. That's the chair. I am not someone in 93.1. That's a part. Bye. I was here for Mama Yanko and 10. The American is Bemano, yeah, divine, the baby at Champagne, mentioned Quada Daco or the Tazinamwa Santai. Now, on Kaihun say, Tazin a bit rubino, say, yes, soon we cried, net yes, anymore, Untimenko. Oh, yeah, Ubeni. Taxi drivers be brave and yini ewu kwa samano. So I say, until one head near me na anoma or Sibre in Castle. Then I must say, Mamma Aquana, Yanni Mammy, I would say, and Casa. Mamma, Yamua Quaba. Do it, Jan. That's to say, your minimum Bible, no way. Sure. Mammy, I said, ya. Asembia yene ya. No say ya so na dia mani ko ba ko bi ni mani fo. Sumpana 3.1. Na ahade dia asem ha no nanka wo koye ne ho bibi entena ho mana emasa. Yemwa nipa ebra wote ase. Nipa yemwa no bra wo wonkwa mu. Me mete ase so beboa me aboa me. Anya sa mi wu na be bonsa kase bia se ni mesi adwa wo no. Okay. Eti we wo de wo nsa akra fa bre me mfa ntwam anum. San mako. Dabi. O bonsa yere. O de ma ma receipt mi wu a na de akọkire yi na se. Se ma bonsa na ma receipt already. Adai, on some months have you.
Match me fear for papa. Can't be catching up your no can. Me did you my papa. So for say, oh, son, have your dear. What's a median? I'll buy your dear son. That's what decided. A crash your penny. Once I'm so concerned, a dinner queen. Nana somebody a muchini. Some 93.1. Now, if the one walk upon Sadia or the Roma, the old came before we be. Family. He's awful. Oh, you know, the Quenen and I can know. Ah, Nabra ye bray, Lancruz, and Yabiana, Yanya Quanissimana, and your papa Antona. Near Beuno Biaba, but if for them no policing, the bonds are 10 million. And in the wind, and the one crack, bonds are 20 million. Oh, okay, Jimmy Jimmy Namra. Let us say. Mama, what they say? Madame Rahel. Mama Rahel. Say a queer na young. Adwa. Mama, what's happening to say? Pacho, me free bonnet. Nam table cum, nimicum, mirano. Bricum. Aye. And Mam yet has, there's a Masati has my better month from my Sifio honum. Eh, a month from. Oh, I month from my visit a Busan honum. And watching me pepper to for some me bagel or no condensing to no baby na me baby a man. Some 93.1. Okay, Asem Empe how I be. Me pacho. Na me pepper to no. Me di hun ko mo chechere boys no a. Ti ma mbiton kusia. Proton ko cheche mbia bi 3 ne wanam se o. Baby akwa chem no kwa awa nti me mpe e hon me pese me ban be ben baby a me wo no. Na ma me ka chem se prot bi da ye chi ho. Sa proton ye ba betete nti jai. Na boys no nyina wo hon yenko hu wo mo na yenhwe nipa kora wo tete proton. Proton ye kwa na wura nyina wo so ni afuo ni ade. Nti ma bi ne fe ne lawyer. Onna proton hye ne nsa. Ni ehunu no si obamebi o sa na tie dia oniska o ho sei nti sa na tie a yempe kakra mele no na on fast at endwi e plot no so na mama Sofia ba betete yesu you na mkope 100 de bre no na mdi ka mani sika 100 million sika da no 10,000 Ghana cedis ba join na mde ma no si you nti o ya sa wotete no na still anenso na sa de 190 beka no ho oyene se ene pepa ye class oni pepa nyina no ye o de 190 nti samle na ya anadwo nti 90 million na ye de ba na me ba no wo so nwan na me ye ne se kan ko ma de enche o se de bi wo gina anadwo no a be se so ko 27 no na be so upon count me nko de be ndie be na fe o bai o send scan be see ne ye so de be ne de ne a so wonti me nko bank nko yi sika no na bank no ma ho ase so de be wonti me nko bank nko yi sika no ntinke ya man tam kakra o ye ya no pace kan bi ba nwumre no ane be see sa lo ya no ye ne ye so ne yi sika no ne de ma ne lawyer no o so you na me ntefa ko me ba na me ko to ba no tete plot nyina wi no kire me se me de wa anafo no ho no sunsuo ho kakra na wasoro ho no so wadwo nyina ho so ho e wosoro nti me fa anafo no o matina me hwe ya na me se ho no de mani nye ho ne ho na tacha ne nsuo e ben ho nti me mpe nti sese ne ani se watete awie kura ton na otone a wa mam suru ha bi nti ba na so watete suru ho waton suru na me se suru ho no otone a o se 250 e half front na ye full nti otete 50 se de be ya obia benya bi me na ekọ na eba na ebibia otete pot na and half no e ka kese ba konda full ba konda ho no nti omua me kona me ba na me no anam sa ma no sika se ene wontwa blog engu proto no so na obia abesindi o me de ne nche no blog so maninyi na wa ma osoro hobi na ma me soro hobi na so wotone a wotone ne 250 na me ne bo no a odeje ho no aye pe na odi amame timba na mabusa na waton first ba wo so wontone second one ba wo so wontone a chembe wo so waton na mso waton na woton no sen wan kan kire me na na wan kan kire me se mabusa na ben prensa
was one country de matona wi na watona wi dia se ne no anse wo de fa no mame na me kansa enti me wo hwa be na otu be yi kan mabakọ ya hwe ya na ekokoyem enti me ba fi a hwa no efrem me se obi di anwea akogu memi pot no so am so papa won wan na so me nsa ekọ pot no se half we ya wo dia half we so ye obi dia enti mimi die nu ni ntem wo fo de boys de obi anim se na disika man no amene ne kọ emu asofofo emu mrante ne mrefo nyina nim se menam disika man sika o de yes adwuma no akoso me sa to ache me nua ba ko kese mesinfo kora ya kodo so aye bedwu so ema atoso ne ya na o si jai na me a me ba medwu so oh me ba wo dwu so de neti na guso me frɛ wo a wo se anya sa no tie no wo de be ye kɔbɛto wo adwuma wa ase honom saa ntuanka me bisa no se ontone ye be emprensa na se mesin no nkoso ne nkoye adwuma blog no su ni so me ya wo so de koye wadwuma nti bo okura no watu aka no bo ontu aka no kura nwie so wo mo ye adwuma no ena ye koye wo mo kwa ye koye adwuma no na apam wo se wo mo firi so na prot na ode ma me no enye saa prot we on frem na mapie na mbae me ba no ko frem ma bi se man na wo to asase no oni ni nua yere de be wo kansen sem anya no kore se onua wa ba chem sem die nti se wato no fa na ma obi na obi atode a asem be na wo mbiem nti asem ye madwuma de na nka wo de ma me wo se an ka san ka me balance na ma balance na me se be balance na wo me no ntem kama me ntie na me balance wo wi o se da bi sa na tie de a wato nti a kire ho so pin bi wo ho no me o ba be fele ho no na odi ama nti me nkobe na otwe be mienu asem ye so ba na ma fele ho nyame ma ne tan so asema wo kan enya adwuma me poto no ana mepe nti baaye no na me digya me nwan se ya won kohwe okohwe ya nso to na nso no so na hono ni nyina akọ na wadi betim de mati na wo so kiso gbopula me nti Nigeria na ma yesa adwuma no nam de me asom de bo pula na yesin so na yesin so me na nso na mase na me koe na me kobo ne maame amane ne yira amane ne yiri ni mu no na ada na me kunu yesa mapa na me go me ba na me na ehye machini ko mitimi kono yo eye akura me to ko sua na bo de no ko tian kese me sip down me na ye ba ye nua me ginu di so betima di me hwam sa obi anim also ye project bi o me ne tena ho di nkom na me cheche no awale nsam ne na ye no ya no otete no nti ya na me kasa chene so de wonyai on ka hwe nka wo de won hwe ne ma na no ne hia wo hwe o ma kura wa men be ma won hwe de ko ba bi ne nyina ya face bi da nti nye no na ye adwene ho nti me ko bone maame amane ma me nwan ko bone maame no busa aka chene se wate obefre ne ba no na kasa oni ne ba na kasa wan kanya nsasem bia asem be ka chene me nwan se ne ba no se won ye ne nka na me se ye ne nka se asem be ba no e bia kasa ada ne ya mebo amane na ya bibia na bitisa nti abo amane no ne jaye nti maame de se onim se ne ba no woton pot no bia aton no ye na dan krofo me so menim na me hu sa menenam pa menenam nam sa ne tie dia me kwaso na o ma pom mo kom so man dia ne ba be da na bedwafo ndi me kono na me susu hu kire obi ne pa kwaso me fa mra sompa na me ba o mo so ne kura o mbia be ka na jamba ba na ni ho ne mai ne ho no mo sa de me enko na enko hwe fa Facebook man ko bi ho ana o mo gi me number no be hwe e be hwe se di sitie ne okonyina na anu so mo san ba san be hwe o ba ni kuro no mo ko hwe se di sitie bia no wala betumani okay enti ni tie mo an se wura ne je usika so di dwi plot so no mo pa chwana na wodwi so no na wo se o pesoro hobi pa chwana on se fom hobi me pesoro me ma fom me pesoro me ma fom ele ko wi se chire enti ase ye adwuma no ko twa so no bi ma wo na aka se won twa blocks nguso ma sa na blocks no mu no an obi so de anwa be go so yan komra tese plot no ahwew usika so da so pono okay Mmrantehene no meton safre no ma no ba me office anwumri ya na baby a me ne kasa kosi ya ne se ma me kasa wi a memfre no na de wonanu bia no onka enti mama me kwai na memfre Mmrantehene no na ne wonanu no
onka mayinti madam wase mame wase me bi aka na tembesan ke nyina yo ha kese otena ha so beto me ha wait mame o de woni kra na so kasa fa oyo kromfo pa oyo kromfo ye nyintum sa aha ye nyintum sa sem ko ne mama ka je sem be boni dua sem plot no na me pe o se sika da me pe sika no me ko bo obosia na asi hu mama si abotre matina na it's not established say oye kromfo yintime nyintum sa wada asem na de abedai say yenka wadanzefo bembe na no binim kura me gina bonto oyima nana ya kura so yenyi wo ma yetawachi matema pa matema ura yetawachi okay mama yene bema no ankasa hello bema hello good evening oh. Good evening now what to say yo mama bia ose be man plot ne sika bia kodi mo di dwi plot no so opesoro oso be man form opesoro oso be man form last minute man no so bi ma o kan say atwa block gu so kura ma no akire obedi anwa be gu so ya hwebidi plot na free ne sem ama nani aha no ho na wadaroma asemi ede na wo kan fa ho Pacho, Mamma, said in the Sudan Sicilian. They say they are the Bruce Shiano Cradin. You need the Akase, plot no. I'm a Jimisica. Medas, sir, or by Genesika, Ubon content the Sika 7 site, Nisika Sen, I will do ho. Nisika 200. Canisika 200 million. What the blocks on the Sikanaka home? Blocks Michiganaka on the 200 million. Yo, or said the OD juice on amount 190 million. The OD juice on Kuana 990 million. Or my Michigan plot so and I plot Ben edition 190. Then I made on a plot. And I'm the Mao 180 million. And I'll be TI. Which I crater also so be a land for your paper and mouth. Boy energy 10 million 919. Some 3.1. And now blocks. What is that doing? 70 million. They get to see 12 million. It didn't happen to 20 million. That's what I say. What can I say? Blocks you can't really 30 million. 30 million. 30 million. Okay. That's just we so tia say. And what's why already say Mammy sika 200 million what the be man no. Some Panama 3.1. Say mammy as the any diano. What the amount will be. Say we see some back no da ho me farm out. And that's how also plot. So I'm the plot I know. You are feeling here. It should be big. That they talk here. Okay. The Edicano. Sir, my American say Matthias here. Me hear me sika. Would you say a bear and no anan and Santamino and Sabacanisika? Some Panama 3.1. Sir, or cancer. Lawyer me hear me sika Matthias here about your forecast Matthias here na se chena me ka se pe ma me ne bo sian fa bre me na me nane hye ne semu a e be ye ho sika wo se si a do o ma me vita me de so so na me ma no because e bi na me ko to fele ndi ye no na o twe ba kontem o be o de sika no me ma no kontem o me de sika ke mo tamre mo am de be bre ni Pepa so sika no say 200 million na de ba na obepe bibi kakra so isan say sika na achenti sika bi ancho no o se ni sika bi ani ho me say en kan ho bi ani ho me be so no o se 2 years ni 2 years ni plot na me de ma no ka balance o de be so no so ni be ka me de ka ko ye okay.
Okay. Nanka says sign what this also. Over. It's a plot, you know, you're on 400 million. 400. 400. The energy and a time of a It did half no by 200 million. Some Panay half 400, no. Half of your 400. 400 million. Necessary. Yo, Tina Chassan Kamama, so Sunday, bear 200 million. Some of you. The first one I was 1 penny. I told my would be a catcher to the Aquaton. Not a strong chicken also, this was only 200. I don't know what it also. Masa. Me ba mame jakasa. Me pa so say mame e de bufo say ne sika no me mpe kra wo ba ye den. Over, you don't know 3.1. Na wa say wo mpe onyi sika no bio kra wo ba ye den. Maybe you are. Ede wo ba ye sika no de sika na da ho no wo ba ye ne den. O say wo ho. Over. Other vegan, you can't be what are the brain? Ah, no, I said yes, and one pesky can be you and 2 by a day, car by a day. Okay, with us. Medase. Yo. And yeah, actually, that's not Casawai. Medase. Okay, but you're for. Ura no nea waka no ose plot no nanka say odeje 400 million maamini 200 million abedim se maamini se onye ase ho no opesoro ho de a 400 ene 400 ana se onya bi nsoso de a ne sika aye ready ode be ma na mo ma na otwe na fa sika no ma na mo maami se Fifi baby crow can say fear and no sianwa no ensasa de echi so ma we de gu ma me chim ma me friend ba ma chese wo hwa wo bosia pa no pe de bre no omono say na wo kan kata cha me dashi ya shemo ya santi mamwa kata cha on say yenwa ba man ekwan bi so no minim de shanka migidi ye shanka otihano mwi nanka mami tia mami wa ebod no abetra Some Panay 3.1 but aye ni nyina no papa empampa amma ba mu ni nyina kan de ho akata chaw mummy hwe ya sa sesem hu ye pa o mami sabe mpedwasa oba so obeto asase ye tie studio ha nye de a obi se wo pa esi de na ho nwome kofa ton ma no agisika mfie mienu eto ese sabe se wo papa ya wo kase se wo business bi na ebi a wo pesika na no ma bi akoloke ana waji maami sika mfie mienu na da bi 3.1 enti wunya profit wo e wo kwan bi so ana se da banga na maami isika da banga and at least enko anya kaka na me ya se wo busa na question bi se maami se on pesika na ba ne den se men na wo minim se wotie eduma bi wa kasa dem ma ba to hwe ye kasa nyansam ye nkasa kokko so se ye memene na ka meka so mekoso anam de atumpanifo bi anim mami ye no aba anase mpanifo momwa me na mama na nyini sika mami nyini sika aya sante kasa asa bi ujina na se wo kase me de se mfa sika na se 3.1 ana mami no ba ni sika no kasa jeto aye business na moye enye gwekwa no wo ba so obeto ade afiri wo ade na wakofa mama me no ehonyo munche saase mu pa mu amu asase mu amadwe saase ehonyo sankrofo no pressure katacha wo kai se ade bi esifom bia na sa mangusie wo kentem sifom bi mamia o se soame na me bi ma so ma me bi ma bia anya no enye ade bia obi to ye bia na all force so se misraw sinintam kan hu asem de akire fa kontem bia so nye abra mami kotu ade ne ka no me ka se ba bi wo ka se je ne ntam o meboa e na de gu ba no so e na de sika bae no so de sika bro ana jo meboa anumre ba mai
ye betima gina akase sata na opesika bi ebi kura na wo obi ka kwan bi so ana wo waye oba nti wo gi sika de akotiti baby aye ohene asabe ye chikwa edi ne ma oba be sie sika de ebi kura na wo asase ya ye kan wasami ebi kura na wo kura na nanema wujade ebi kura na wo kura sa sika de ye ka se koko fabra ne ton utimi wura dem enko yi sa sika ne ma masa adu time ahwe de na wiase si kono bronsam na ewuru o wiase o nyankopon wo de ye pa ma yen nti ade bia wo didi unwa bia be very careful wo bia me kasa wo yere wo ma wo masusa ye kan ye no kasa o fidie wo so tiensam a wo keka maame na samo ka mo hwe ne yo de bia ye kan me so obi obey bold say me beka masama cha mansan no say ni pan be very careful na ni abre say sika wo nya pete sika me ka kira wo say wo tie ye ne a tiase na bra maame ya beso mpanifo na hwa ye kasa na sa meme kura na sa meme ne ba ma ya a wo kasa me ne na ka me kwan ka me nko ka me ba afidie so na nkam di dwatoa kese pa ma sabin preduasa wo mu atiefu etie yen ene ohenempon a wote adwam me di dwatoa kese so ne kotodwam se na wadaroma enya me mfum so ne so enya ba nya de me pe no eye kasa minim se atiefu mu tie yen se wo be kasa wo ya nipa bia wotie bia be kasa wo de na wadaroma de ne ho ache no ene kasa na sante kasa e ka no na wo asema ye kan wotie ne kasa e kra se o wabufuo bi maame hu ese maame hu ye nahi ai adenya koso wiase wadjo ba be sika ye beta na ye ka the way ye wo sika sakra no asif se maame kra ahwe wo nyane ko babo no etimi dem kata so me di manu si no asemu etie me maame ye betima ka che no seven previous nipa bi so akoto asase maame nyabotre nipa bi akoto asase nipa na sika no no ko ehwe na ye hu no eno so be dan ye betimi ni maame akasa eya koma na kosoro but onu mama so ba fam opani party adwam na obusa se wodi bibi kakra be kanka at least kan bibi kakra na madaroma eno de sa na sesa nka meye nanso enya me mfom so ebi kura asase no kura na nya nanam bi na yedai omo ne me twe nanso wode na daroma sika no betuma pepa honam de na ade abe maame ne kasa sabe obi ato obi asase ye panipa no kura ehuni sika ase eno so ba yedai na emo wutie ye nwa ba me kasa ya oye nipa bi ye ka bi bua na emfaso bi ane so because na koma wo so onye na so beka bibi papa kire maami so onye na so se sika no obeja ade ache wo minua maami nka sam kire me da se ma wie yo sofo nana me da se katache bema Sumpana 3.1 lawyer de minim ne pa na onye wo hene ana asase so enye ne dia ana edin so no enye lawyer wa ku school a ye de lawyer man to lawyer bi and your friend is but let's go to the say eno na me pese me chine ohun se minimum no because nan kan suba no nye se netie kane no na ma me ewuska etomu to ho nyina minimum nyina because me ho na metie yes enti de waka no entwayi na wo se ka obo form because ahobrase no ewie bibia o da bia me ka sese ohunu wa no kra ana ohunu nsa ohura woni mpanimfuo eto nsa didi on the way we see kasa no kane ne nyese ne na wote na wodwopa ne kra no me hu me de me hu sie tama be do bi nwia panyi na woche ano no me de me hu sie because uhum ye wo hye da hume ba me de ne me hu woni padua ne kra so asesa bibia betimesi nipa akwan se wo de kontompo agi obi ade a wotwa ho damla ma najo mesrew babia keka kono enya se bia obetra ase na we mi wo sei ni wo sei o ma me no papa si fie no so fa na acheye no ya kwaketoa eti ka wonye babia atena ka no kure na o se wudie so what ase kanya asase na abekon ntokwa aba betwe ma so min kansa bebre pesika no mekura de kamasi pesika na fa bi to so because kana ye 213 da so skalo so check here 213 lawyer minim se make asafin wo hume kobra ebu onie boko fesika ni bi to so e be pata no 200 million enyi ska ketu ma mi betima ka se wa game ka hu se wa hwe ne no wa nyemu e wo humu messi no bebre abotre dana dwene tia wutie yen
emfa niam ne se mu ha emfa wo se wo me emfa wo fa asem ko wo titi bi so na mo ka kan se hunu he wo hu de ehye da mesina wo maami wabobre o wo hu na bro sa no wabobra papa eti 1,000 awuro me miensa sabo sa miensa nyokre ene siwo ko beta me to de ye ne kura me ye ho adwuma oh yeah me nso na me to na nso oh yeah de nya me to me tibe ko ma bonte so bia ni me nti ya me ka no lo ya mo foto nsuo pa o na ta chichire wata na me chide bia ankura ede na wabelo me tusku me hono good pa na lawyer dia wa ye nya na god day me tia asase na 600,000 me tia ni 50 odi free 50 sa asase na me tusu ne na me see so anu kwa na me kwa ye mute eye basa ma me ye pa o ne ma ho yeah ankura da koro esa epesisi a me chichiri gu fikem ne ye to na chichiri first na chichiri na sana pia wotebe me na mdi kwa to bi blokum be fa ne kumase obi be fa na mam kakra me die tenzi zukura e kwantem Ano se chichiri wota no so chichiri wonsa no ye ya ba wonim chichiri ye wo ono problem na katu roba no me to katu yichem atade shem mpabwa shem boko minimum so da pro secretary 20 40 minim se lawyer me jimi sika me ji odi me jimi protocol nda ho bia nkos nyina na danfo na ato obi anto na danfo na oba ho ma me pamo papa no hold of fire ohene yerebrem na man fa no praise kabela dia no mami na wo kata die ye panyini beka no tie na so pem enya kukudru sem ba bia wabo breadro no se benya we na proto na ebeye ayi se mama wososo wo dia tete sa na team na so wu mesiro se na wadawruma tie me oh tobo se ye papa ye panyini si yakopon ya do na si na na wadawruma na me chese se wo kan bibia se me kan bi on fanya adwuma da wase ohina yire bremo ene chompa me dase na enya wanwa se wo hwehwe miaye ahodo edan ho ne walls ahodo ho a posters ahodo ya na tetale ho no de wanyini kola bi wo ho 40 ebi wo ho 30 ene kra no be wo kola 15 years 16 years ni nyina na ya na enya kwa obi wo ho a enya ne kra wuo ne wawu na eya to da bia mpanyi ka asem bi se de wo twasa na onim se na chiachia edu da bi na wo ya de bia nana sika tu mi wo se fidie eyi abo ani sunku eja no so ani sunku anu akra wo pe ba na kasa anku wadaro ma me da se wo nana think say so na kasa anku me da wase pam so me wana anu a ye de besia no so enye no a na ye de tua nana wadaro ma taxi driver ya ka na asemi office ono obai tra kai mu o ka se kokwa asem no kan ko benya no david aha o ka se papa bi chena se no wo wi no ko hono hini sum kra waka akwase ya ne do de bankuta se bankuta de echenji na boa nana sika eya na tumi wom na so sa wan hweye na o masika mutumi no e control a e do be konse e do ntem papa loye edru bra na ne ho akire no na wo hu se bra so a wase wonya sika bi e de plot no so na o mutimi twitwa ton no na wonya wo bi maami e na obehia no na maami ne ye ne samanhia at that time because senkana bi wo ho a enkanya obi a wochichiri nsu anase woton pure water ni sika waboaboa no nketenkete no e na nkobeba akọje adenti at that time no anko bank anko ankoje loan e to da bia kaka bensem ni ye mema ye metri so adan ye bia wo free sika e fie sika wom anase na busua no wonom wo bi hwinhwuma de ekosoro hwinhwuma de ekosoro ekosoro sa wo fa kwa bone so agi wo bi sika ne kumasi ase no mo nsem wo bi kakra no office bia wo bia woni bi no wadada no ogi ni sika wi a afa na sika na be ye keto ama no
obedi dwuma na wie no ene store so ahodo ampanyimfo bi wonu mu sisi woma ginkofo sika ene de aye omu ye wie ye no omo hu se nipa dodo na demand na ekosoro nti no e wo se wo mu so etimi totobo onim obo wa fe de o man sika de sha ase no no ato na jeje mu wa bon bongalat akoto baabi na nya nipa nyina so na de asam che nya nipa nyina na de asam che o wo de bia de be komlem bia lawyers akuku dam judges ni ade gugu fie e bia wo bi ye bia de be kwa lawyer bi se woni lawyer kora wo fie a wo bi a wo de be kwa lawyer atua ne ka amna kodi wa asem ama wo ne judges no dodo na akora mpo ne ye bohye wo ma ba bia ni kwa so mo de kona no mo de kwa bia betimi afa ne sa ba ono e bia obenya ne judge wo ba bi ama na bu na asem aboa ne bia ma no aka ne na nanano 3.1 yo dem wa koma mla from why en ka se ko boni duama ne owu a aha ba de America ne se lawyer wadaro ma se wuti en a ade bia wo ho nipa ye conscience eye adwuma wuti me ka se ma beji wo sika 200 million last 2 years. There are some banks that would do seek us 100 million crack or to what your account to be me per se, my advertise bank be a deal was saying. But banks in it be or what 100 million koto most of me so ubenya 200 cities at the free so some boa or china me work accounts in the omlana me kwachire no ho. Oh nana ye. Me pani to grami ni account. Na wo bi. Ayo. Wo bi bloso. That's wo bi okula na otu me for se me nkoye ana me ka te tu for se koye na me ni bi anka me obi anka me man kwa nkoye wo se ye entimi koye bi aye me das okula me ye nche esu ye nya kakra there are some banks how do sika koto ho a monthly bia no unya interest wo so enti senka wo na obi chi wo sika 200 million se wo de ye ade wo de fine ke be ka se nya nto enya ntua wo de ma mini sika e ma no na kai na hu se kwase ebu ohwe na eya enka ya wo eni ade saade we say di wo a enkebe ya odana anase wo nua bi wo yiri bi wo maame bi ena ko obi de saade ni di na enkebe ya odana ene wu jade make us kura plot ne agito wo na bia no onim ho ba bia ne wo so akete obi okura ne ya nwo no o papa kula mpo na anase o maame wo files e hwan na bia obeje sa plot no ene wo hefa yo de me ka fra general mame so pana 3.1 enne wo ko ba bia dan kro pa ye de hehan ene stores ye de hehan na awujade wo mo mbe plepe ye no kolampo no they are gone omaplo omu nanka se kolampo na ko a wo hu bi enso enne ye pele ni ye yese na de anka sa mami okwa bibi omo na samwa ta aka no se twede ye to na hi katacha oba ma so ka wo bi nya ni bibi kwa bibi angoka papa enye kirede enti me ka kire no se bia opese mami ono de oye ne nka obakro no de na adwen nam dada obo na adwen po no de nam ma yen ka so nko boodi ono na adwen na o se okoboodi no ye nka ye mpene so se onko boodi onya kwala but my guilty conscience and nka bibi nchira wo se ade ye bia me de ye mami 2 good years 200 million enye sika ketwa 2000 Ghana cedis and 20,000 20,000 Ghana cedis enya pitie sika sa e bia wo na wanya bi wono ye sika mu de ma no what say eti da make a chance mesre no sika ni de ode beba but ode beba ma me no so ope plot wo se wo bi antoye ye de go so obi ato a ye hu krata ne se bia wo de ama obi fufuro adansefo wa ase enuma wo makasa de ekoso wo ho nyina no starting said de na osini maami nam ayonko fa mapa na wo montam nyina no ye nua mema yi ko we wo maka ni nyina wo makasa ye tie recordings ni bia bi wa ase no na ka eno ani se na me e die na esi seche jamasi ametumpana ye nne de sika ntira ma entete ya be wono a wo de buy ye wo de sika ne buy ma wo de clear land no so na de obeka se e za na obeka ye ka kire wonim de ye wonya de ye ema won tra ho mo bi me kan chen se we ye we say na maame no so de che no no akotu da no na ma obi na bi adachi be bubo ne de a ai ene enye obi na aye bibi
ese ya yi bo si akọ na pe na wi ewuo e na odi ni ti akọ akọji a kire makete chompa chome dase na wase mama olaroma oji di na ade asem na bedai kata chobe ma de mekani mama sa unyame usman de bofo se o me kan te o se mama usika na wo be ma no se obi ja na mana fadie ne se bia o ba wa wo de open asem pa be firi mu a ka ba ka se awurade mama fa bi kura anko kan ho na wo mfa hwe mama ye wo hoi am Robert mi ko buma obi mama ya okofa antosi a wo ba mama ya fa ni JB okofa antosi a wo ba am Robert abebuma no akune ya se am Robert yi kan se mami omfa ntosi ni nyina ma won na o mon ton fa ko be ka se nipa de wo nyina ma de pre ne kra bon sam onye de na so o ma quotation bi wo babu mu a ya na manage ho pa o se ebrinim ka me bie babu no hiyo bongumanum o se nipa de wo nyina ma e de pre ne kra bra jobu gina ya na nyema nyina ahwere no wa panyame achi no o se nipa wode de wo nyina ma de pre ne kra nti job de o no wode ama de apre ne kra nti afa de mamfam san kan ni padua sawa asem America ne se o ko froka ye de obahwe ase na wo ko tachiman man wa froka no kura wasini trase wa bompa ye se urade fami kudu asumhwem na mate na baka say master se ka wona yire no ye jana fomo e ka so afro kura dada nti ya brante ba ko front home na be fa wo seat na ka wona yire na ko front no e kura minim se wa afro there be me twa music mama me seat ni ade Sumpana 3.1 na mate ne say master se wo so wan si me amfa ka wona yire ya me ko mama ne say e wo sunwan asembei e na me ko ka se be jaka wona yire e wo ho ane e ka na ntu don't be sorry go you there sa na passengers ura si na yenya kwanko kasa che no anu si ye na boy no bet now omutu kan just 7 miles away from Tachiman and I can't hear say boy no turn position kono no nko ane wuye enti wo ko froka e do ba hwiase na say yesi fom a nyame watie wo pa ba na say nyame go fele nyame atie wo mpai bo be ma wo ware na obekun wo sawade na anye yie ne maama se me ma no ware wo nyame atie wo mpai bo enti maame asase ya wo koso yi ebi nyame na atie wo mpai bo se maame asase we wo koso adatwe wo bekuta hurenhuren enti stay away from this land maame nya brante bibia nke rum da ne da hatimo mesraw wadaroma mama tie masem na so pempa mama na ni pesu hu na me de kasa kire wo mama wadaroma nyankopon de bokwa ma nipa o wan kasa kura wo se wa chechiri nsu nipa nyina na timi chechiri nsu esi dai chechiri nsu ankora me yeto mama wu nsu no a wo chechira ne ato no okwanya nyankopon afa so ahira wo no enye sa ba ma we plot no mu na we hira na ewo wana roma ba kura wo no mani wu Sumpana 3.1 wara wo yira wo do no pa obetimi ewu kuna wo do no pa obetimi ewu but ni ade asebie besi wi asebie nipa wu ni di twapoa yesi nipa kura wo no mani wu but ukunu awodo no pa odidi ma bidie se wogu no anya asu na asususu a ne yetwa apo se oho nyanko na akunu wu efi se yekosie ukunu no obi kunu na ene yeti aso ede kosie ukunu enti maame nyanko pon ya wosum watiko se fasem no bra Sumpa FM 93.1 ukwashira no
na da bia me ka sem we say ubufu na okoko na udwa o shete na obi to manchiro so wasene say me ma nkoko kiri jami kiri na obokoto a me ka se o say ade achi a to akoko ni nkosu afa koche no waboa wo pa fi say anka wonim di besie se woni abrante kikiri na wokoye na wopata no kuma na mpata na pau bura hwe wo ma waje ehwe hwe onana no na nka ma ne besusu ya bi se ma me na nka jakura ma ne nka jama ne nka kura ma me sika ben na nka ye ntimi hwe ma me wadaroma enye sesi ya na me gye asemi humu ya na me ka kire wo se famase mi se nyankopon bofo nyame bofo wo megina wanim ya na taba no gu na chi se ne nyankopon se me ka kire wo no nyankopon nyina adwuma sa be ma ka se nyankopon somani pafiri soro yen ko ka kire Abraham fan satia bonsu be kama no wo se urade soma abofo men ko ka kire minuano ma wasase so se aha shi ntomo hweyi wo se o Mose ni adifo wasase ne so wo so abofo na obeti wo se da bi se wantie Mose ni adifo no a na che se nyame peso wo che se nye soro abofo a na taba ne gu na chire na be firi soro abetufo emo be fa Mmrantehene ye bo afarikata cha so enti maame emfa ne se bi anya ado a Mmrantehene a wate di bi no a eno abetu ni ebia asma meken emprempre yi no na nyame na ekasa fa me mu mesra ko dwene ho na bre me murae manu asi ma me kokko dwene ho na bre me murae na me se nyame se ade wo ye host ana mas peja me sa me se o mo nkasa no ma peja me sa ma peja me sa na kasa wi no we ni raso ka jam se o mo nkasa biem na kasa wi ma peja me sa we ni raso ka jam se yes no man ko so kasa no enya sa de na so kasa me se me nya sa de we ni host we ni raso ka jam se nkasa biem o de o hiri host don't do that. My position as host, you know, authority bibia. Enti mama na kwai. Omo mama o 2 minutes bi fa bibi se o. Kata cho ase ona mpese meka nyina ne se. Ipa bi tia jejeje nsem bi ho ne ade ade. Hwe. Me da kata cho ase ma mpese meka ne se wakasa. Na brand ne wotie wontie nyansasem. Ontie nyansa bebia ma mi di na semba wontie nyansasem o. Kasa de ma ba to e wo kwan bi so. Asama kata cho waka nyina no. Eye wo mu a omo ye saa woche bi ukoye saa tie saa kasa yi wodi obi ka ana obi nsa behye wonu mu a ye de boko ena nipa ni ni sa aya me de kasa waka nyina no ma mi sha bempe de ono so opani wo fie sha bi amafo tie no minim sese ne tie bia no me kasa no me kan se ye won krofo bi o magin krofo bi sika ye pe o mokura na ye dai ye hu o mo be sinne eti maami sabe mpredwasa eye good say katacho waka chen say onko danwene ho asam ne yanwie na mo be ma na ono nso ne ye ka na asam ya katacho etufui sa na ye pese o kenya sasam utie na kasa wo kacha maami a wonya maami kro babo no e wo kwan bi so he menwa ba ka asem bi o se gu fie eduma bi a ya na eduma bi a nipa de ne wo to se me fie sika ho me maami wo sika ye si dan maami ka asem chawo na kasa wi e de okay besa pege na maami ka asem chawo mi tufu se meba mi tufu se sa no ma na ekoso no ekoso e wa santimamu a e wa Ghana mamu a ya wade bi wo hono mu a nyawo na wo be ka che obi se obi te bantama na ne ba yale to fa ne nkoji e wo kwan bi so katachwa kasa wi se ba ma no so wo nyansa pa wo tie ne a won so baba forward ene katachwa ba no officer be ka bibi ama maami akoma to ne yam nyanya se bia katachwa kasa na so to na still wo be nyaka se me fa hwento so ene kromu katachwa maami ka se bi ye wo asikafo bu okromu a enyafo sika no mode ye adwuma because o mu di court sika o mu ni lawyer sika aya ni presam ya ka be jana wo betu ama okay
waka sem papa na chiro wo se ko ne kodwene ho wo ko a wono wo expect se wo de asem papa ene bebre no wo dwene ho wie ne se sa asem no wo kodwene ne se wo ntia sia mami so no an so abebo na mane why so fa video no tusu mo mo hwe se be mo hwe oba wo pe no pa waji sikedi mami oba fele ma oba wo pe no pa waji sikedi wo se wo nware wo a so oba waji juicy kedi o so wa fa se wo fa se wo my goodness it is a lawyer who are scandal bende oh Penyini kasi bi. Osi no ko kacha se ade na wo ye na nya. Onye ma no kasa ye. Ni mu ba onye mi nwia. Ni na ye dai. Oh, master. Ma asema to boss. Hold on. Baby amede aduro no ma me no onko dwen hu mua bi a ope bia no onfa mre me. Mo me enko ahoma no so. Asem foforo sa wa chiri ye kwa ahoma no so na ya hwe. Hello. This is on my main lines in the Quran 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931. I say a number with the woody dear crabbiting the 33 0548 931 931. Madam Massey, Mama and Kwama. So hello. Yeah, hello. Good evening, sir. Good evening, boss. Family day. Hey, we are the pa. What after that was it? Young boy. Yo. Wahoma no ma ye wa bre pa san wonya na ahoma no ma fa che why. Hello. Beba pampacho Samu ajubi mo. Mejo so pa wani. Oba ni ke edu gas oven na oba so e papa. Ayo ye baba odwum ho abehwe ho why ade pa wutie pa. Mate papa. Mate papa. Yo. Enokure mo dujo ma me na kuma. So answer the I mean, Tiasiano, I de Ohoi. Antini, before him on Odia Samaba or more cabby, and was so Timoko from Nana say, Quadatrin of home, Sabio, Suye, Emma Dreaming. Mo said be said they will see, yes, said they are all pre wins and Calvert Tima yet the Obeya, said in company for Sabre, come on to do who already is so. And he said, "The Oma Kamana Quacosin or Chopia, any demo, or 4 months before. Now, dear Chia, the also we a couple be no my why, mammy. That's a brute, papa, a TMP. That's a brute, and I was a pa, you. Of a fraba, Manason, and mammy, cause hello. Hello. Yeah, some penny. .1. That's all this, and I can say free. Boko, that's a bread. Free, Dr. Johnson. Dr. Johnson, yeah. Mmrantehene Nipa so asema me kan say your friend is saying your papa suffer. Adwuma mudi wa hanya busi adwuma, enya nyonko dwuma, enya danfo dwuma. De pepe ye da no, mama yen fanto. Na no kure enedi. Emi yen ko kan say edi a ye be ya busi asem, na fo sem ana matena no do no so pen, ni nipa no. De esese ye de to no, yen fanto. She's paying for the down one fan to a if you talk. Madam, I say, Mumajumapa. Madam, CP, Mama Memfa 10 seconds to be entrance as in baby, as I see a date on one fan to wait for it, and you're correct. Baby, as I see addition. Oh,
ya board da so bamboo no na ye de niam bia ise ho mo na be ka chem say ade wo de to ho ifiri to ba bia se de to ka se me de to punu ye ti ma amfa to na me de be to ha si ni firi to no wo hene na ba bia se ye de hye no wa amfa nhye ho a ade hye soro ade firi to 3.1 Madam I say God bless you me will be bra metnet no yeah mama ye call hello sir. Yeah. Good evening. Yeah. Pacho mi kasa free wa mase. Mwamase. Agree ke mwamase. Pacho. Yo, what they say? The friend Angelina. Yo. It's too much Japan did that. And then me face there na nyamo. Nyamishraw. And paying for the church. Send us some mercy akoye. You da free ma me. Onya butre. Na 3.1 one trend wonya akuma prayer fise febio ni febia from so won ni nipa muska esu de woye e de wiase kono ama nipa enni nya ni so won akuma ya ni ewe fisi ebewu ya ni ewe fisi ebe dani ni naja etinyankopon onka mo no mo nyansa amodi beto adwuma ne so onyame nhyiamu pa wa ima wo israel pa ya tia nwama ase for mame sentman ya tia no mame okay hello yeah sompani ayele ahuri good evening master but your friend atam kasa fi asan ayo yanko Mmrantehene nyame shira o papa ne dwumadi a wudi wakasa ne papa wakasa papa na afutu a wodi ama me maame enye se nwumre ya na Mmrantehene hia yiwo da bi tinam so kadaro ma kodwene ho na wokodwene ho so nyese chenchena de wakane na fa sika no brand sana wunya na form sika no nyankora sika tuwadaro ma ujiro ho na ba nyese de wo kan na wakasa mafa na asa memfai Mmrantehene medisi a achia mpi me da wasipi awrani sira pa ofofro ewa homa we so mama memfa hello yeah hello yeah wani Pasha ya sema krobia mikata free akrada 3.1 krobia akrada danso mai da komai ayo krobia ufri hine ukrom ne hine mi pacho mi krom die just so african and I'm free yeah oh kotoko niba yada wase ai ma yankasa oh mantie kakra me kan se ne da masenmre ne da bia da futu a monso smutu ya yenye tibo ya ntoma no nse wakata bebre amana toma komaso kakra me tre me se me maame no on kama koma nto ne yem na kakra matan no so on fa bi no nti na wiase ye erumi ni pensuro ye yenku nipa ya me ye hu se ye diboni bi etia ya ye ho so ya ye nse da chi bi ne betwa betia ye kakra me kan se maame si abegafo na sem no mo kan na kuna ko badwene onya kupon na abeka nda masne ne duma pa mo ye mrante yes da wasipa mama yemfa ofrefo a utwato na yento adwumadi ne so hello yeah hello yeah and you just two program is what hello yeah good evening boss one here pacho Ivan ze mikasa free Techimai Techimai ayo Techimai okay yankoi hello yeah yanko boss pacho Ivan mikasa free Techimai kasa yetio pa boss one say asamna mukaka no mami no onya botare bebia nyami bayeri yo because nyanga sa tumi pan nti munya watare yo
Yada wase pa. Yeah. Abusuafo nya ye ka no nya se bia obi suro obi ana bibia tesa me ye bo afari me tie fidie so yi asemo ye no kura sese me ka se woni ya so de mbe kokot me ka kire se bra baji sika na fa me kokot. I want to die for truth. Me pese me ka no kure ye mfa me nkogina mo bitu pam na me nkwasa mado sense me kata ne maso obia ntimi fa koto sembia hunhuna me nyese bia obi suro obi na ampanifo se bomma meni na ankame so se megina o se wodi ebomtu etu tei na medem sa hwe pam na me yi abobana na chese mabene na otwe ho na etu na ankan so if sa abobana wi yikura ho kutwa beda ho ahoma so te na oto a epa bem abusuafo yesiesie hu se beka 3.1 na bibinti me meka no kure yia o de wo pa fa me ko Hague ana abra beji sika kura na fa me court. I will follow you. O fa lawyer me so me fa lawyer ani me no miru ye dwetire be hye ne asan asha brabo ase foforo ana udwetire chen sompa the whole sompa TV ni sompa FM a o de ya fabra ne fancy ani so obi a spend sompa 93.1 na tanyini bi won papa krom wase emema mi no mo ba ma sore na edisi ani a ba ko kontro brakune konfo wase emema mi no obi a ba ma sore na edisi ani a ba ko kontro nya sa na tie yo abusanfo ede no kranko an ye kan ha say yensuru tu yensuru jan da makasa radio so about 23 years ni me see a court action be ada ana me need for court be ada ababa o me de me ko jo so court what's a court for mpamcho me na me asa no by my son ejai ajeje ni so do mama ya nyane sa ha o so mesro me na me by my son ejai man ko ye duru man ko ye hwe no no ahwese de ni besi di ehim no a se ya na maka me sa beboa ya na enkrofo ese sa ma me na obi krokron se fa no court ni twa damages o ye beje 1 billion amount ye beje 500 million amount na na hoye ne de okọ ya fe de se de isi ye no hu sa sem bi bu abono fe de o se me na maka ya nene nka me nya adwuma ye nanka simbia ba nanka ma kwota ni pension de kokko ni age 1 billion ma me ka sen ka me billionaire yesa mo ya na ntisa se obedi asem ba na se bia me meka bia na yese ya kwaje 1 billion ma yesa aleti o besremo mo ya na lawyer fu bi dada mo keka sa ache mo it's not like that. God bless you. Be ma mo fa se ma asem wa ha mame kosa ya ja kwa wai onyame bofo nso bofo pa onso dai pa na yensen hia bi yenyi asem no tontwene wai eta wachi pintin Sompa FM Sompa FM 3.1 That's it. Okay. I was for us for front am kwemu ba something yet ya. Ya na ebinom ba Sompa FM. Asem no oni ya won fa me court. Wo da wo ba kire me I want to educate the public say Ghana Constitution Emma kwan say asem to obi a baby open to seek redress in pia obetimi akọ Ghana Constitution human rights in penny will tell you say asem to obi a
baby opese o seek redress bia sa opese o kɔ bosom so obetimi akɔ opese o kɔ nyama so a obekɔ opese o de bre FM for no seek public advice a opese o de fa graphic mu a opese o de kɔ court opese o de kɔ otumfo ho ana TV so wherever now na be take the money pan say on fan court what bodam yo now na obeka Sompana 3.1 nipa no ono ankasa ewo baby a obesi redress kase obete bantema ne ba yare a nyo na abekire no kwan so on fan koji onimji ho dada but ono na decide say yade we say de me fan koji na mo bia metra bantema menim ebibidro ye bia mekwa kofa de aye nti omo ya no mo kase take me to court. I want to meet him or her at court. I want to talk to my lawyer. I want to do this with the lawyer before saying that. And yes, I bluff for the will be on the court. Your choice will be on a choice. So choice and they say legal action no and I say be a foul. Also the other traditional one. Famanyame. Aha. Odi so boni duanya. Obiti bantma they say why say bantma debia. Ji dana and one chair bantma debia. Is it because also in chair bantma debia? Maybe I will be a woman. I was here for Mama Yanko Asem for Frosso. Mammy, and this year happen. Na, my buana. You, Ampa. She, if you that them, you go your money for Mmrantehene go many more about no. Michelle will be Mmrantehene winning me say, oh, mean was winning me the Amen Casako. O de yanko bi yanko no baby abama mfo nya buche nipa no Dawson titru say covid ba ayi bonano was winning me nipa so wanim na ne form hawo say wo mo say nipa wanim esoro hanka ho ba ba bo mo deka o wi show mo ka na kufu ade senka ye wunia opa ja so se bi da so bo o di tutunu ka onna mo nche pa no da we are that jack go mo ni pa betia ba bi wo ntimi mfa nso en sisi no asa ne saman wo ne saman wo fa wo sama to no madam fu bi free kira na mene na mo a me was be ma yemfa ha nam so ade da bi se hwe ba bia ekoi hwe da ne si we na chi no was da bi yen ko fa a shortcut we men san ko bu chichichi was ana ka se kuma se ba bia na mtilifa e de ya ne se be ma o de ko fa ba bia be fa hia me abani ampa me be ko street ma ko twen no me e da na chi ho a no aba was me fa ha me mai and so ka bra bo no bi hwe edi akwabe se ayi no to packet baako ayi no nti obo manasa o mobi o de tutunu ka no yo mame akwaba bi o yo ampani force anwumri anwumri de boko de di ka fra so yi me ba che fam Gladys me di pa de ku free we sound ba chan yo Sound Sompana 3.1 okay sound ya mo akwa ba biu ja anwumre wasem ne sei me pa cha anwumre de masem ne sei me ne ablanti bi tena ena me ne wo abema na akwa ne nya mfie nsa na papa beje no wona ne tena ya ma bas enfie num ya na papa ifirimu to ne ba ne tena ya akoto plot ye bibia papa ne wu enfie num ni papa na si fie na wi Sompana 3.1 na papa ne wi na akra no kofa na ba me nchen akra no papa wi no jaje SS2 enfie num ni ninu abe motifie num di fie oda nya na ama han omla akra no wa nsidi se akra ne be wi school na SS3 be wi school me pesa me koto form so kra ma no se ya se o ye exam se wi nu otwa obetima to on school so scan wo me twen ba eja penifo me se me de badamo
Say mlasa obi papa esi fie no wu a. Eni nua me mama na efa. Na atiefu ene we dia ni nua ma no ma ho wo. Pa cho ni nua ba. Ma ni nua ba. Pa cho da bi. Ni nua no me ye mema. Mema mienu. Mema mienu na kan ho ma ye miensa. E kan on no ho. Ana on wa firi mu no. O mi o mama no wu mienu. E pa cho wunum. O wunum. Na ba na firi mu. Yo. Ena be ma ba ko so afiri mu na me kunu so afiri mu ta ka mema mienu. Yo, me da se. Pa cho ho na ye ma ni kuna. Me pa cho na mene na jai san wo wa anware bio pa cho wa anware bio enti oni kunafo me pa cho da bi good ne maame ewu me pa cho maame ewu ne papa ewu o papa so ewu oni nua ba bia me pa cho da bi ne ma yesei me pa cho ne ba ne me bei na sa se me de te sa amane ono abacha ne ho no odapo mu ama na wodon se sine bona de sine chim ha 4 mo ye nipa na mo wi amane no a ne chanya den kura wodi sine bo a na adwatu so ho no asan de sine chim ha na no a che ne ho ne bona na toilet bi won dia na hadwe hadwe wo abenya ho no anya so pana 3.1 abusia for asem no aka no mbani fo nya sa true interstate mra na ba ye no emsa na bre Asante region pa na hadwene wo san interstate mra no ho Asante region and yenti ase kura when you go to Greater Accra region won bibia de yi o ko Northern region Volta region ba bia wo ko ante ase ayedwuma ginyama Asante region hankoa na mama minti interstate mra mu bi o jeremo se be mawu na o kunafo oba yi ni kuna na wo ma na japade no iche mu 16 asma make ubisa lawyer bia sa na obeka ye ne lawyers ye no mo nam no omo ye competent lawyers na obi the lawyer be twa when any lawyer ni che Mmrantehene wo kuma se ha obi the lawyer kwara bi betwa mepo aya na ye mesere Sompana 3.1 na ne mafa 9 ne mafa more than half oba bi ye ne kuna memfa se wo wuye no ne cars no wo 9 wo 16 9 ye ne madia ne kuna fo afa 3 sane maame tiase a ne die 2 ne papa tiase a ne die 2 sane maame ne papa wu asa 4 no anka e ko ne maame ne papa no it goes back to ne ma no so ye baako so ye mienu so ye miensa omo ye se dodo sen a wo 40 kura proportionally sane mra ne ka ede akore ya otiwe papa no obi anye ne kuna enti in advance no okura se efie no si ya na adam produce na wo akora okura 9 obi wanwo bi anka no ho se papa no ne maame egu ne papa wu a 4 no esan ba kwada yi ho every court of jurisdiction will tell you so ne bia akwada ye ne na kasa se di odi wo papa de no on say asem basisi a wo ko war kro no aba bigina wachi ana bibia de sa nti bia 3 aka no anka say yikunani ne dia no ene ma wo papa no fai meja e bia na ala pa no kra wo de bia tonto mafira na wunyini na wo be ware ba wo de bia beta wachi ana bibia de sa anya sa the whole houses for this boy asem no maka to wo. I'm very sorry. Ebreko kebe frelo yemfu anase la ya safu je fisisi a. Mele dwudwam fenchem na da ho. Nti abusiafo with the intercity mra no so ye kanja gani o
woyɛ mampulisi ni o woyɛ santi ni o woyɛ kusasi ni o wokɔɔta no a mode yɛ adeɛ no ayi interstate mmara no supersede wokɔɔta no a wɔka no Sompana 3.1 and that's all if it's a samra no run is breso 1984 and on shots yes 85 and a shots yeah juma and do be a de ne papa japa dia some ban maybe say we winter state so winter state ya asem no kan ho na da ho dada na be man so won tia se ba ko dai won fa de say if it's a papa ni wu na say monto da kan si mo papa we nko na against him Sompana 3.1 okay ka me pe producer na me bisa no papa no one na kasa kusi say ya na badwa fo mo daroma say no be ka ho a na wo hunu the way a wo move wasem no say no be ka ho a ya na emwa Sompa FM. Playing only the best music in the world. This is 93.1. Your number one. And that South is where I was saying. Sompa 3.1. Now we can't say, be me the person. Yasanti memoirs are no man have, especially. Yes, one binum, no moon idea, but Oba Unikunu, no copian pippin papa no, I'm on enema. Nínú abẹ́ mẹ́ wú yá soso ní wàsá ahúrẹ́ gyina mu sẹ́mẹ́ sáàdì akọ̀ kan bí kúrò diẹ no na why. Obu okura na mi nim sẹ́ yẹ huhun bi o obu okura ọ̀nù ankasa ọba ewia so wabọ ne bra ẹ̀sùn ọ̀sá akọ̀gye ni nua bẹ́ẹ̀ ma dan abẹ́ka ma ne ma yẹ mọ́bọ. And they say they are Christians. Christianity no ẹni nà ẹ̀m sá abẹ́ sẹ́ ní ẹ̀ máa kúrò ahọ́. Deɛ wɔn mu nyinaa ne sɛ ɛkwan bi so yɛ lɔyafoɔ ne bi ne mu di dwuma a ɛso paa hwɛ yɛnim lɔya bi wɔ hɔ nom a wokɔka wasɛm kyɛ no obɛtumi aka kyerɛ sɛ ɛdeɛ wede ɛnyɛ asɛm wɔ mede kɔ a medi fo nti asɛm no yɛ paa o ne nyinaa ka yɛlayas ne bi ho ɛna ma nnipa bi tirim yɛ ɔmo dɛ wɔnim sɛ wasua ade no ade ne da hɔ a ɛyɛ Ghana mmerɛ da hɔ ɛso wobɛkɔ lɔya bi kyɛmba wɔsɛ wede ɛfan case ɔno anim sɛ mmerante sɛ deɛ katakyɛwa kyerɛkyerɛ mu yi sei ne teɛ ɛnso lɔya bi bɛtumi aka kyerɛ sɛ wede mede kɔ a mɛdi nkonim ti no ebi a fa consultation fee bi sɛ bra anaa mɛgye wo sei yɛbɛserɛ mo ne yɛdi mo akyi mema ka me se court nipa mmienu dia ɛyɛ judge ne lɔya mo na mo de yɛkɔ nti mmara no obi wɔ a wɔba no sɛ bempredua wankɔ sukuu da nanso wɔnim mmara no sɛ obi akyerɛkyerɛ sɛ sei na ɛkɔ yɛnkɔ yɛ asantemam hɔ a ɛti sɛ akora yi yɛsɛ yɛkɔbrɛ wɔ ɛsa so mpafen yɛnyɛ ka ho bi na ma nkora bi ayɛ street child a sɛbi ɔmo tete guata se wokɔ ɔmo tete ghetto no a katakyɛ obi wɔ hɔ a ne papa bɔ ɔbrɛ ma ne dan nanso yɛhwɛ ma firi ne nsɛm so ɔni baabi da na wakɔtena ghetto but mmara no so yɛ adwuma ɛno te na aborɔkyire saa kuro no ɛda hɔ na da bi amanfoɔ pia kɔ mmerɛ wɔ hɔ nti ɛna nipa bebree rahye kɔ aburokye nyɛ sika aburokye sika ne da fam saa bade nyinaa kɔ wie sɛ mmara yɛ adwuma yɛsɛ mfa wo nsa nka wɔ baa yɛsɛ wo baa akwaraa no hwɛ no yie ɛmo no ɛno nti na sɛbe aburokye nipa mmiɛnsa na ɛyɛ ɔmo dea baako yɛ aboa ɛna baako yɛ akwaraa ɛna baako yɛ ɔbaa te wo bɛrima deɛ wahoɔden na ekuta wo nti ne yɛde mmara kete yɛ atake ɛna mɛm kae wei so sɛ woanhwɛ wo ba a saa woyɛ teacher ni a wakatua bɛba no ɛbɛba no ne yɛte dadadada kɔ ɛno nti saa mmara wei no wode Ghana yɛanya hwee koraa no ɛnka deɛ yɛkan saa interstate law yi ɛnka yɛmfa nyɛ adwuma na obi a ho ntɔ no because menyɛ sure sɛ wokɔ lawyer hɔ a na waka kyerɛ sɛ asɛm ɔbɛma wakyerɛ w'asɛm mu ne wabusa sɛ ɛdan no nyanyam bia no wo kunu no ɛdan no asase no ɛyɛ abusua deɛ ana wo kunu no a ne tɔɔyɛ ɔsean me kunu no a ne tɔɔyɛ yɛbisa ne nyinaa sɛ bɛrima no a ne tɔɔ no bɛrima no a ne tɔɔ no asase asɛm yi nsa akyɛ asɛm yi kora akɔakɔdi na nataabuo me hene wɔ pɛn nana ɛkyia wo akɔdi na nataabuo me wɔ pɛn ma ɔgye asɛm no meboa ɔhene buroni maramfo no
ma be ma twitwa mra da to asase ne papers ne kura ne ade fie ne paper no ayera na sabe de ba de na sabe wo ba beje na dache wu a o ma no yera fa no no a sabe o ma papa ne be wa eden on so asi da ben oh yo mama yane you adane kasa da se bre mo ajo Jojo say na mi adom Mr. Wa unua Mr. Donko a wo free mo no Mr. Donko dey unua nya Mr. Daniel na me ne kasa yi pache da bi o oh I'm sorry Mr. Daniel okay production team so no okay mama na na homra oh kata chao eti Sumpana 3.1 ayade esi asemo no so aba pen mami wa bre se se akwa wa tiwo we mami ka sembi se u sisi akwa bi aka hu si akwa no onya akwa san ko si awie Dabida abedu baabi eno na na edu mre bi ye se bi nipa boni ni kura no won nkai da sa no ma wei se obi te gato no wo kai se me papa sifie nesu otwemu a na sese wo kwa ye nkasa samra ba bi ta si na no wa twe kantankranji no wa twe kantankranji no abafio because eno ma bi wo a no mi enka ne kranchi wo mo de asamba ye samo lawyers education anya mo ma yen abusafo mesremo Mr. Daniel a friend say Mr. Donko wa free mu aye kana se mini nua no eye wono a number no a na sisi a ne ye adwe wadum no akata twanya nipa ne manu nsiabo se number no nipa ne manu nsiabo why sin kete se akure na ye ba ye emso mu kofi o se o mu kwa kwa dan ne bi dia mobi se de be mbenya sika na akura ne da chi ni school sam so tia se ono ne wo faba ene maami abekon asiji ne se o ye be ma opposition fi obiem maami ntimi nkofi because o kofi o se sia na ye nim de beto na me de bia Ghana maka Ghana nko na judge bu asem kofa maami kofa okoko na court wona nipa ni jana so o ye be ma si wo mienwe ye ni akire Ghana nko na te sa mesre sa no ma we koso a he opa anya onu o eye onu o emra na che na ho dada na du me bia ye besre ya na nsem bi kokoto a ya na mesre se ye bu asem na ye ka asem a ye ni akire nkohu se nipa no ne nsa ka na ade ba de kwa no ma bi se na ma ye ni nsem trofo ye hu ye yin no we ye kan obi a waji bi ne se wa som na no di atam na so ye kan hu se ye nyina wi na akwata so dem se ye bom paye ade na kuta nya wo dia enu ti na de bia ye ka se hwe se ja sa ye nya sa ya ja ka hwe ye wo fie bi ho a ye go house e bia won ti ase enya kromu anko okwa unim ni ade a nkro bebre kro bi wo esi ofefe da bi osi fefefe enso obi anti fie be cross de cham so obi anti mani fredi me hu so obi anti fie mu da so mini fie bi wo ye friend say tafu nhia ye so efie o enam no ma ko nipa ofe ma ho fefo mu nyina bodam no mu gufie o bo me kra de abu ana mo te fie o sa no ma wewu ye nipa bi a wo tese me se wo kwa asole wo kwa asole o ye se boni edide papa edide o boni achi ana papa so dide o papa achi enti sa eti ade bi a wo ye bi an kan hu sa ade a wo de ye wo nua no enti sa eno ti na mmara wo oman mu no mmara ne sesai obi wu na japade wo ba baji nti sebe akolai wo de ne papa mu kwa se de mrante kan akoya dan onu kwa betma trafio ne papa no ho mo bani ebia papa mo so macha na mo hwe me so kra na bia on na ye fe enai kra we ye ka kra na ma on papa nda ni bi na omo ma da chi bia no mbedi akra ye ni enu ti ni obi si fia first no tetefo no mo ntesa wo wokọ bantman ne asha ne asafo no a eda kakaka nipa ba ko ne si yewu ene ye ne ye si ye ne bia ye si de nso ye timi fa ka kra nkofie adwenboni nti obi si fia wo se 3 bedrooms se kakaka 3 bedrooms ne wum o so nyini ye na na asifie e ma wotim eti ya pension ya bese self-contained ya lawyers ni bi no me se ebi bo adwuma kama lawyer bi wo do asem koka obeka sa asem a wo kono ma se bi nzu enye enti hwe na mo en trafie no wa fro no asiesie abire ni nti en ko ohene yire ho Mmrantehene ni wadaro mamedase na ene
wo hwe asante ha se no mu anasa akama mu ha se no mu na said na musika se ukonkrane mantama hudo ni bia entesa no sa pepepe aha se nom no asante mem titiu no esanse yesi yedi wo faade ni nti no edi yetirimu dem ena me wo faade ena me nanadea ena me se me nua de nti no woni ho a wo se me na me kodi ade but yenka hu se wa afi apema henkura du okronkran sa kura po na mamla kese a yedi bu o me we se no eba beda ho no na empanyimfo atena se etintim eniema anase mla se wo bi wu a wanya will anase nsamanse a ewo se yedi charge apade no enesa akora bi kwotwe ne papa nua bi anase ne se wa ne nanam bi sutu a eya ne ye ka na wabodam na adwene nye wo hyiwi wa yese wa ma na bla bo asai enti edi se wo twetwo ne ba oso edi enti na obi papa sifie mo ba no mo amomoja e na wati na nanom nsie do papa na nwisa wawo se wo obo ne bla krampo na watiti ne mo wremu di ato asase na minim se bi krampo a edan no akosiesie abusua asase so e na ebia mo beklemu se bia e ne ode abesi abusua asase so de ye de ananke no kola no mo yi mo ba ne mo sen odo na ato na asase esi ne dan e na woni ho yen ka sa kwada ne magye fie ne mo so eye dan ya mo so no se eye akola ne dia but ne papa ne wo mu eye yes eye ne papa ne wo mu enti wonti mi nka se de na eken keda che oba ma eken dan ya obekwa awale obebo blo obekwa baabi ebi krampa obenya asem ne papa mu ne begina na chi anaso mbeta na chi enti wonti mi nto wo mu ntwene se wo yi wo mu niema ye dai egu abonten na sa niema we se nso no se bi ye so efofo ya tena ho ameda ne ye kwaye enipa o ma ne fra no de domasoso de ede ma no office bia e wasa meji we se nso ka ho eti braso enkanka ne asantemam asenom ebusua na wonum de hye free mu a na japade ebi okura ne ye tukunani bia na ne yele kura wo ye nikuna ne tewo ya wo ye nikuna na ya pam na gine ne magu abonte se onko da busuafo ebla so say yensu yesua de mbele kwayanim ne yetimi hu se oman na mla ne de ye adwuma ye mfetitintinti ene ye mensem ene ye de ti o mem ha senum adacha na de ya ka megidi se wate onsuro no onim se bia ye se wutirim fan ya cha ma wonchew onim se de wo ye na nyanti no ye frɛ no wase deny papa panyimu a wo twa ntoro wo se anya wanso ye wa ye frɛ obi ma wadum phone nye ne to ma wonti wo betimi ya de wo pa bia ne ye ka cho so onim de ya ye papa yo na kwala no ye nhwe emma na bla boy nya basare se obi an papa se o se do sport amrabe kasa na rewo amrabe kasa e ka cho be ma me da ase na amrabe kasa so for bremna Ghana ha ne wo no ehiafo na ye tutrasem ehiafo na ya kakabensem obi a nyame akye na wonya bibia no ompre abusua japade wo ompre abusua japade na Daniel mame kasem kyerɛw se wontimi amobra enye wo nya japade na abebre wo Daniel woni Jones se wo amobra enye wo nya japade ah wo ye ni brefo pa wo ye ni brefo pa na se wa bra boko yi a aka be sua nyansa hunu nyansa se abofra yi wo di fie ne hye ne nsa wa yira pipes akofa wo mante se wo a o kire se wo a e fie na koye wo madia o katachi bra ho ase se what that dem na se wotimi da dem ade ade chiwa na abofra da baabi na ono so wotete edan nya wodi o edan wodie kapre kura nim se dan se papa ne si makomako 16 se de na na kana ana ebi ebetima yi bia ba kwa mabusia no we edan ye ba abusia no eja owo no ne na owo no apart from that ebusia kukum no obia die nim one kura nim etina na die ntina ayabofra yi emfa dan bi ma Daniel ne Jones nabi emle bia makwasa
se omudi kakabesam dia ene de oyire ne nsam ye bum etoda mumma ye pre ye kan bi ne de tam wo chi no toda na mususuma me ne maguase na wa se wo ye badwe mapa wo mocha wo nwia eba ha ya grofo we ntam ja police no we kama boto pay na me you to twene na ni me bi won ma ye na tan ya na no tere ni me bi won ma ye na chabi ni kwaso ja no sabi kwa hwe atani bia sabi ni universe wo piete ba ko pe na wo di se hu sa sofo abofra we wo ja abofra we ja pade frinsem e di ma wo ma ne wo fase kwasa se beni wo dia wo di bia ma ha so ana wudem ana wudi wuska saduane saska na wodie no awurade nyakopo makompomo minim sadane sika na wodie no onyakopo makompo emfirisu mo minim papa anyehwe bone nyehwe wie nibrefo onibrefo bia so to amenem adena kana fo abibifo kwa de o masa meda awurade asese wa ye kama ti kura mo ta ayira me pa so na ne me bo no ye na tan pacho ukos prison yama utuda woti ni petida na ma tiri petida sa ta ni pani se hu sa ene ni kwasa sam kwa me da say hold on fire we for mama yanko 21st clinic ubia wasoreba anya sciatica no nya yade abaso e ho tetetete na 21st century for ana ma ehunu se na yareba no sciatica ubia odisi bi anya sciatica entine wo ne nankokum fa ne to ase ho ko kana chiri bremu no no e kana ho a yasem sciatica no so obi nya bi anka maka se nyame fatimu danche no wa bere timi de kwabra na ehwe wo mesere bo modena na Fred number se wanya bi a ko ehwa 21st clinic obasisi hwa omoda na ya painting ni green kama wo ho no bomoda na ko ho na wagi ni pam pem ni pam pem na 21st clinic wotwitwaje won enye sciatica nko a o yare su bia de awo ho ye dina ma no amana wadi gu besre enkasa bo china bere o last stop any 21st clinic yade bia ye fe ne yade de wode bibiduro krojen bibiduro ayem fremu na edi ni dwuma besre bunya sciatica no wanu numunu ahodo pharmacy shop wudi ho atantwe ana so emfa sciatica express no ho 21st clinic na wa obaka di wo hunu akira mansan okay wahina ye ya na manfo boy so bo yankenka ono message no mesre dia abaso no fabra na yenhwe kakra betimi akenka na kede chobe mampa chome da se na ye na tiefo ni nyina se na Facebook no se wunya nkwa ho ya sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM anase sompa TV Ghana sanso na YouTube no sompa TV na Facebook messages no ye kenkan kakra yaw edu wose wo share live edi free mampon akrofo so ya da se koso akrofo me da se ketecho enti ono so ne dia wode ba ye no appearance for don so o say we edem loud and clear wo nkoko abo ana won so nkoko abo ono so o hwe ye edi free edem pa je say o se sompa emote clear Jehu Abraham ono so wo hwe ye edi free bepo ase o se man 88 ye de wase ene wa futuo ya wode ama ye nyina ene anwumre amese no onche obia na ne mame madam for obia na obe poso bepo ase ufiri wi amase ko wani mu kakra bia no wafa benkum so yo bepo ase obia na me tia pa yo ene ejaw eya nkra man 88 nso ato ama no na ohima afia pokua wase man 88 omo wadwo wono panel members ni nyina wo chia ye enanwumra anto no opon de enso ena ono so de eto aso ono so se wo hwe yen baby a wo hwe ye free de na daroma wamfa anka ho na ya free Facebook ho no yen Mmrantehene
fans no wɔn so deɛ kakra yɛ wɔn de aba na yɛmfa sorry wɔn no deɛ wɔka maame no ɔse plot no abranteɛ no lawyer no wɔse nkontabuo no wante aseɛ yo obi atɔ plot 1000 and I say 10,800 and 18,000 rather 18,000 na ɔse wɔ man no blocks is cancel 1,300 there ekosi 20,000 no there be no want tia wono na dia no wo yentina ha wono so dia no ode ba no na nana yaw yeboa wono si Ghana in fact wonim enipa bi kola se de ya no musitie na nse wo hwa ensase asase ba ko ne aton ne ye de amani pamienu na ye twen ye so sika ne ye kunkum ye ho ono so sise ayeye kofi wusu de wase program we se de efutuo pa na ede emma manfo enti wo catch obi ase won koso na won hwe Sompa TV na won tie Sompa 93.1 na entimi mu aye nyina obi nso se we ye nana yawo wase ajabo ati wa ye disappointed woni mu pa obi a wanu ada mpanyimfo nyina ka bia ma ono se klasem won ani so panti ono so ne dia wode baaye no omuna samoa obi se obekum nipa afere se obetena won so akum nipa dia eno ye wa wasem ye fa we say entwa eto na afenso no yentimi sorry so wobi se omuno ada na won sofo abibia na mo kosa onti ase o wonti ase ente ya na mo akire emu ama no one day wo dia ne ye de etu apo wase bema no wo hia se lawyer Asem no working wase wo hia se wo sua de edi free man 88 ne kasa ne mo wase hwe man 88 kasa wo kasa ye kama na ototo ayampe nti ono so de ode ban no won sua bibi enfan free ne wonte no obi se sofo nyini tu sofo o se jiu tu me de ama wo why jiu tu na o de hunu de working kan no se obi se 93.1 me ba so sofo na so nti mo aye ntimi akan mo de no adaro ma brand nti no enyame ya adomo a ye be koso ne akenkan ne kakra se nti adamu nyina mo ase yo sofo no mo asamo antoko na de odi for ye de beba obi se sofo nye o twa no and o se wo prep o mo sa na de nyame anim enemo mi and de o na de bai waiting for a long time. Previous and talk on the men can na and Nadi and Pimpri the Sofo. Katajo Yaminsha, the Chronican is a Obiantiminio, Mama Yemfa course and Soso. Madame Abaga Fosse made the production intimacy technicians, no. Sompa 93.1. Madame Asipa Ubiaba Manos City. A man for my men now so crowd. Na wana bahman so da. Hello. Hello. Yeah, Hana. Good evening. Good evening. Nebaso, Name says. Yeah, me waha. Nebaso. They are talking to me, no mamma, they are not person make kaka. Oh, quite. Nebaso, no mamma, no Oma na kuma from now on see. Opa kwa na de nisika no one so the duty to ava bi am to 1 year na ne kwane ehia. Ya. Oni ni ewu de. Ebi ama ni yestrano. Mana kuma mbia for no kwa dan dwin. Na on de on fa muaya. Eya for pasama. De me work on. God bless you. God bless you. Hello. Oboyibobo. Bibi tumbibi. Oboyibobo ma bre papa. Ni entin na matel mi Kafra la na hot. How are you hot? Na oboyibobo me ka me ma me die ne last year baby. Na me ma me die na me ka tin bi kakra bi na akire no. Abosuma ko tere. Etumi tumlika san. Was Edu ba bi ne dwebu anani. Wasi kama fon kama nti gye blokum edu ba bi so ko kaka ene dwebu wanachi wasi nkam ko ntama nti gye blokum nti abotre edu ba se na ma no mo kadi man so e was so 3.1 onya abotre na e wo me se de e kan wasi na this kind na ko wanya so ko ina de o mo fon that
enti onya abotire na monka bi manage na me nya be man so awo de me baiti wonka ho se de nanchie gia nanchie a wodi ni dua preso ba no anka no to no na konfo tita na wodi fa na nimu no wakucha wodi tita afa ni nsem afa ni no so be kan de wonya abotire na enye kurade wo ye nange Eda wase mo ma men fancy ana me tene be ma no kasakwa na wode bae no abosoma ko tre se entam ye enwumu so ye ya na se abosoma ko tre na hwe eduru ba bi okota okontempa no se entam ye na enwumu so ye se eduru ba bi na se okontempa duebu na chi gon wo si ye ma ka me ho akedue be bu okome na wokobrebre so ne duebu na nimu a gon wo si me ka me ho a kam ni dua na kosia enti abosoma ko tre se entam ye enwumu so ye nti abraba ayebo no se kwantema wa de nyame ase se ekyere so a nyame na aye saade no e de aka ho okenkai osenka futin so nchichimudu na ho wo se da pemu no nyakomapa da boni mo so hu se nyame aka aye de aka ho nti da boni ba da paba asema meta aka no we abusuafo me da abrantia o hair lines na ma me na se me da be ma wusu ase ofusu aboaje so me da wase pa ma badwafo monka me ho a sikusi e badso na badwafo na nwa monka me ho a adwuma no enko ye kamfo amanfo kamfo adwuma no amanfo boso mpaba so amanfo bo Asem Empe Nipa ba so no ayemo ana moboa mane me nyina tutu ye teacher production team no omo dive of year 7 no free bia the by na from program bia ya ka say producers ya busia for say program dey da omo na say da wan say sa anya da so a omo na say da wan say fi say omo adwuma no o man from na so adwuma no edin pa me da ma say wo hina yero so me da wa say pa Some 3.1. Omo gata chome ho. Osme da wase. Sofo so. Men so mo ho. Men da sofo wase. Me da sofo wase. Oh. Am ga zo me da sofo wase. Oh da bi. Me say me da wase. Na say me omo na so wo ho. Me kan o say me so me wo ho. Sa na wo ka. Na mase wo de wo. Gata choye ko de me so ajusuman ahine ajusuman hene ejase hene ono so madam for pa nyame ya duma kwasia dai kwasia dai na this week ye ko no so obeta akonwa no so no o shefa enti ono so nana ya chiawo jase hene na besiase ena chese ni kru no ono wo pa ayo na besiase hini so aye ekire wotumfu untimi nka na onyi adwoso mfirim nti na mede akofiri ho no yo adwoso man hene gas hene sa yo madam ase afesi maba so we bet you madam Mrs Agnes Enim Jobin counselor ya o Kumasi Technical University no so the crab at ye meja ntinya me ya do me da juada no me gidi yes ono ye counselor ai ni post so ai your friend is saying ni dwumedie ya wo de on say ye meboa ne ntino oh ya be ko meko was it Tackle It Young Foundation Ghana ono campaign for no huntia me ya aduma crusade o ye de aboa nkura no wa kyerɛkyerɛ nyamesɛm nkura na agudie be kɔ so obesa akyaakyɛ de na ɔmo didi anom ntino me gide ye sɛ ye ne sa aboa na ebetimi ama nkwada ne da akye so ɔmo ye ntie na obi dia sɛ wo mo so beba ye behwɛ wo mo ani yo ya chia DJ Tofia kwa say DJ no o ye filmu say the host program DJ Tofia kwa na yibi no yo ana metia o ma hine so yo producer say tam na so koi ko nana on say na sem de pano bia bodwa so enti so 3.1 tifo say obi opepa no bia na ya wo hu e de pa
Oye sofo na woto pano ka sofo di me to pano sofo yiri bia to pano me dase ti wo pe pano ehu me yo abusiafo ye de dwumade ni nyina abawieye obade pa o chini fie ye besane mo hia fanije eni asomwe ko na momompa ye ema sompa na 3.1 and sompa TV say dear a sronko the sky is our limit a sronko na yeko yala ma se mi si ha tia mu pi me modofo pa Mmrantehene ye bo fa o chana ye besa hia bayi